Columbus, Ohio, information centers who do be ya one of them some not property or mind Ghana yimu. Na enyuma Krobea dama na ye nsi achiba ya wo boa yen. Ama e den sem ya ba be somo. Perfect series books no adwaman so. Abusua enwoma we na school bia be komu no mofra no ekenkan. Sense eno na Ghana Education Service no agya tumu anaka. Enso de ne stamp na bosu se ya pan. Ti se wan pe bia ma mofra no wan kenkan a o ha oba no da chen sense book we no na anyumdefo agya tumu a mofra no sua ema bibia kwaso yie edema wo mo de nwoma hodo ni nyina bi eba adwaman so enti se wokọ aso ho no ma English language basic 1 no kusi JHS 3 or the bi aba our other people omo de bi aba KG1 kusi basic 6 history of Ghana basic 1 kusi basic 6 RME basic 1 kusi JHS 3 computing for KG1 kusi basic 6 creative art basic 1 kusi basic 6 science mathematics ni nyina bi ewa adwaman so preschool books ahodo nyina nursery 1 kusi KG2 onum de bi aba numeracy language and literacy OAP creative art phonics computing coloring and writing ni nyina bi adwaman so sanso na JHS for no English language ni social studies for RME na ka ho nyina na anigi sema ewo mu ni wonom sete mock exams midterm examination ahodo and afi terminal exams enti wo kwaso ho na ne mpanyifo akoto kese ombema questions ni bi na wo da kwaso mofra na hwe ansa na won sohwe branka sankasa no aduru aputo ja wonom urban station ho no makra dan so my first stop behunu wonom 0243 299 938 and 0540 755 465 for most of our bonnet that chain be show on san one home by from eno a perfect series books no na HA International ni wo mo se o ma ba o mo dan ka enti se ya o man Ghana yimu anasa amano ne fa ho nsema hodo bra be dan wo mo beboa e ya kwantu ho nsem insurance ahodo asase sem na busuasem ni nyina wo de kwaso ho no mehwe no maka ma bibia akoso ye e de amount na wo mo akire mu a ajapade ho nsem ahodo nyina nso mo de ba so ho no mo behwe na wo madi ama bibia to ye Kumasi Krobea mu Ahmedia runabout mobile asafo VIP bus terminal no e wo ma mesewa plaza first floor be hu omo sahwi bogos sunwane kofori dua nyina wodi djuma edi free ho 0544141688 and 0266717101 ya homa wo frem panifo beje so na bibia koso edi amount na vitam ok no ya no ne wa djuma so abusua anu ne we na oman Ghana yaja tum sanse mfinhia aduonu enom be pie mu oman yimu a omaso oman Ghana som papa ya yenti won ho asem bia wo mo de anu ne na ahodo na badwaman so ya wo vitamin choco eno ye Ghana cocoa pa ne de aye sa na vitamin banana wo strawberry ni na wo mo nyoma pom da badwaman so we sentie ne nka kyerewo se caffeine sem bia anim ento bia num bi emeyeye na de ba ko a ema no edimu enie enwanu ahodo na hyemu ma calcium wom omega 3 6 and 9 ni nyina hyemu ma enti mo frane no ma ebie wadwim mo nyini fam bibia wo ye no ekoso ye de ma wei enya dwuma ko awiombo ayen ama ya sommo osanfo panyi of John Ntwibosi akon labo besima kapia kubi papilo wono nso eboa na me amesom awiamidin abrewa ba kofichumasi ensem nini Asem Beba Dabi asem na nyaba na sebre ya ye kasa de Kumasi kran kwantempon so aya awrehosem ya enya asem ketwa kra we no ya de mokọ atwede eno ebendwa so ena no pe ya yancha asem de amfa mfiri honom we eye kan kwanshi a ano hye ye papa eye sprinter bus na shanso de no AS 6313-16 wono ofri Togo ya wode nani akire Kumasi hanom sei sa na VIP bus ono so shanso de no AC 1550-70 ono so 17 ono so free tamale ya na ni kiremu ewon kran ya na ahomachi wo modi abani se ya pan enya asem keto akra no adane awrehosem amunu mu hono mo a sprinter bus ni mu nipa ba kon eto na nanom ewon se do oba Tech FM 102.9 ewo Facebook ni so a enfoni na da so no ano ohye unya kukodu amema hwese ne kan na si atete enya asem keto akra akoya awrehosem hono mo a enya asem keto asan so na sprinter bus ni so emu nipa enum eno ne kambo ma eyensia amunu mu hono ma nkwanhia ni si ye no wo munyina ato na nanom wonse do afofora kan so aprepre mu ode a enya asem keto a ukopie mo konongo aban sabia ho ane de adehia kogu a ye pre wono mo nkwa na wona woto na nanom wonse do no nso ye de wo makopie mo ya kwei amunkura bia ye sabre kasai de wo mo nso ewo hono mo a ye bo won ho ban na Asante Achem fire service no
assistant officer John Boache ono ene dan semi nyina di chiri nsentwerefo a wo kire sampa saa asem a ye ka ho asem yi asi ena ahomachi ya ewon kwantempo ne so no akoye aroho sem nanumu ana wo tu ahyenkafofo se bire yi mu emirika tenten no edwo hawpa ne ba enya asem ketonto osre wo monte so na wo hwese ne nkwanhia edi nipa to na nanom wonse do oman ga na yi mu a eyade ha adwene yie panto won timirika tenten no eso ya wo ba Facebook ne so a emfunya hodo ni nyina egu so wo benya bia hwe na bibia koso ye dia mawo na ye to ansem ne so enkwanhia mu nsem ya nkran pumpuni mantam ne mu nya asem ketwa enede ya mienu anopa asem ketwa kra we no eye mate ono enede ya ne di nkan a wo kwa kwura sa adwuma ni mu a mekopa bibia bedi ene me beye de ne nam akwa akoto na nya asem ketwa sa ebere kase krache no wato na nanom ewon siedo no mu kire mu a we eye pekabi ana ekroso wo mu nte kokoba ne saa no driver ni nso e na adwen se o sweve o dan ho saa se be ya won fa ma mebom eno enya nyi yodo kofuru pavement fefeli ka na dane ai kohwe ho no mu a enya asem keto akrache no se ebire kase wo no wato ne nanom e won se do na mane bo no kire mu a wo mo o maso soft drinks ya wo mo e de ekọ enkran potemu ho ba bia o mo de kro na ebire akwanhia yi si ye nipa da ho no mo tiamu nya asem keto akra no posifo eno mo bonko mo kire mu a adehye bi e wo ho no mo senkom beba no beba beboa won a we ho aka won kwanhia mu ni ahwe ne apere wo mo nkwa no enye ho kra no mo adwene wo o mo so eye ano ne ye to agu kan so no ene o mo so to agu so na wonom efom wa abere nipa da ho na wo tiamu no o mo so drinks na adehye na to agu so a o mo so efom won potem ho no ma na enya asem keto akra eno akwakwa re ho se ma se abere krachi a wo no isuso wonya mfihye ne ba se aduasa ne din dia amma wato na nanom won sie do wa abere nipa e wo ho no mo betima boa no da bi da drinks ena wonom sesai no akwakwa re ho se na kwanhye to so mienu nso ofanko achemota ede famua pokuasen kwantempo mu na nso si ya wei ohyenkani wato na nanom won sie do ama enuanom miensa bi e ka no ho nso aprapre mu odin a eno nso nya asem keto efiri nkran pumpuni mantam no mu ya eba ye free nkwanhia nsemu na sa brede ne kire galamsen nsemu na America kra ni ubepie me o man Ghana yi mu anya asem keto a galamsen ho nsema da ne twa presi Ghana ni bia no ya wie nya asem kra na eno na aka hu bi ena mrehye bedwafie no achi amehena bedi akire Joseph Osewusu Joyce ono ane sa ya mrehye bedwani ewo bekwa ya batompasua no eso na wo se Ghana fo bekaya emfie mpimienu ani dunwatwiri mu 2018 obeka ye se galamsen se ni esi se o man Ghana yensa ase esensuo ne japade ahodo no de beye ebetimi aboa pam ye di galamsen ne so no ene se bambo adwumafo ampanyifo di tumi ama o mo so mo kwahwe no mo man Ghana ye ho ban ye free galamsen ne ho no okọ na obi koto na wotu amena no a wutim se galamsen ya na ekoso oni krata bia saafo no enkososo ne sokura bonitu ku no sanse wanhwe ya ye de kwa akwachi no ye de ne beba ye nkwa emra behu ani agya na ye foolish case entiade ba ko betimi abo pam ye tu galamsen na se okan 2018 ni musa bere kasei woda so gina mu a wo kan ye ma bambofo ne kwan na mo mo galamsen fo ni to nku wo mo eno bebo am ko kase ye swan no ye timi adi sunkunim na o kire mu a enanum ho ena okọ ba bia ye tu galamsen yi bi na okọ ye no wo hwe o mutumi krata ekura no ya hye ne se onto 1 feet square ya no ya aka nyina wo mo nkofom na nso mo hwe dwumadia na o madi won potem honom no 100 meters square na o matuo na sa nipa we obusa se wo boni tuo no okuna wafoma na yentie Joseph Osei Wusu nkofo na mse mo na mo ye adwuma we am say mo mining license o say wo prospecting license prospecting I mean so ma hwe ma hu say prospecting license ya de ma wa utu amana kakra bi be 1 foot square na wotu akofom na wa pharmacy adeomoye it's about 100 meters square and so sani pano bonu chana ide nse sama adwene wo hu nse sama no se beto wonsuo no so a wo deserve se ebutu dokodu nkwa ono e bus de package ya samfine no be 15 ka ne package ya omom tisu nyina ton they dive into so I came to a conclusion say Sani pa also becheno oboa the best way to deal with that person so person I pa no teteno boba ku menu to obi amabio o man boni bi o anywhere we are able to sa mindset say ya boni petu wawu
nipa no odi ewu no bonutu no wa na ede. And everybody who is mining on the water body within it. Near your tin in Kane, a Joseph for say, Usu Joe Wise, or no, I know a Cassano, or say, oh, Bonnie Papa, whom you need to are, Obey be moana, Ghana for your semper, a babuana, say, Emwa. Yet once I'm no so galem saying, Semia, and no can who be a Ghana National Association of Small Scale Miners. One omni as Raf Wakan Buma, Sabre say the Omatum Hogum, or more bois, I be a bomber, or my penny, and this wedding who is over to or galem say, Nasian no, or Mugusua, and as every brim revano. Home and no mafia sending in Potamuna. Yaw mobile home by Asem 20 excavators, a hold or find machines, or more shibi, now or more GB. Now, a no better Janona or Peninibi, Cybreakers or no, or trend the power and interfering so I Asem Ketwa. Now, some are walking in a Sanya Galem say, Yaw more A2 on Potam or boy or more can be so. Tis on my penina and Arjuna say, or fast acquaintance, so now what be 2 as yesterday in Penmubu Eka. Sank I am fat a bumpo and toss one or no walker or Mama Ghana for Unite. Some peninin and call for video in a dasino. Oba or take 102.9. Facebook no so abehu send papa nania bere dino toto ne certain painting kwabra ya shin excavator na. And Asem keto akra na wo kire se obi a wo so ye be ma no on de wo man potem ho. Se wo ba be bon to abe campaign se yankoto ya banfama MPP amanyuko na mbehu de besi wo ho no mo. Ono anka se be sore no wa campaign de MPP amanyuko no ya galem se ho nsem de mo obi a na se mo ba ne wo potem ho no obi a hwe na wansi ho se yento abanfama amanyuko we na se amanyuko we ntomo de mo ka aba no omo ntubi sa nso na amanyuko bi am panifo bi a hwe na wansi ho se wo ba be bon to a e wo potem ho no mo Actually, for the people, actually, for the person. You make a pay more. You make a pay up. I don't go to pay. Then you have to manage your own. You have to manage your own. Get a new job. I'll go back to the mind that I'll say the new Openyi se ne nani asi abre no enya asem keto akra o se aba no mo nso nya de a wonom ebeto na galem se nsemu a ye de ani akire mu e wodoma na doma hene wo sagefo o se ade ye Dr. Ajimambadu one ne mranti akeka won ho na o kire mu ono galem se nsem ne yade a won so so kra e wo ne mpotam ho nom na se ebre o kase won ne mranti no enipa baburudu ana o ma kire wo mo a wo osusu se galem se no wo tubi won potam ho nom pa enya asem keto video no ene da TV no so no ba ubenya bi na wahwe na opanyina wono ne di wonanim amomu koche samrantie we no wono take fem bonkomo no kire se nipa wo mache wo moduduo bebrebe ya wo mache wo mo no emu duduo na afirisire mantam no mu anoma be sha asante mantam mu a wo mo sense ase ene nioma ahodo on one year for original house of chief president was it guarantee on pay e won no ese o kele o be ba mo gira ha nyina mo nyina ye guarantee fu an na ye ne yewura o sage for se ade yo ya boni chidom ama ya ba opesi mo hwe nipa bebrebe we nyina e guarantee no mo tu e wo yewura na sase so na ade ba ko e ya wura hu se sa ni ba we mo ha nyina no dudu ni nyina no fi siem binim so mo firi boko binim so mo firi boka binim so mo firi ba ti se o mo do aso o hwe akire ho a e yo mo mansi ene mo moto ene mo nyina eyo Sarge Force ade yo Ajimambadu ne mrante ne doma abono mantam ni asem ketwa wa bele wadwen se galem se no betu no omo nso omo beye wade ye o mani abere ho pa ye ma wo mummo ene adwuma omo nso ye wo mafamu ade na galem se nsemu ano ene abefo tentan fidie no so ena kakra ni na nya asem ketwa abrante kwa bi aso camera de asini so ena wo kire se ono chamfan machine odi adwuma se bere okon kase yeso an galem se so no edi hu na abanto obi asuru wasesa ni fidie nyina de begu fie obusa Ghana for se bere fidie o de begu fie no onfa nye den ede ba de na wo kwa akoye woni adwuma bia wodi kwakodidi ya ne obetie se o man Ghana kwantempon so na ne target pan ye mampanyi na nadodan kwakufu ado ne baba se ne etie bia obetata no ono kro no na oba bebo se ye gigalem se na firi ho de so tabo kase etoso na so muntimi nya de a obetiesi kwantempon so na ne wono so empanyimfo mo ekon solita galem se no wo mo no obo mo so na ne target kase apan o mampanyi ne baba wo ko mo so a wo mo so se ye so nkotena fie na wontimi ntu galem se ne de a okobokro no no so ade adidi
Amo pasiafo na munim nyansa na amo kase mu galamsey. Ese me di me no ma nyina ba fi. Ni ya ba me nim de me fanye. Me be wiawia mu wanwan. Wo de na wo he. Na be jinam kwan so akunkun agigi musika mo na na ado na amote wo na mu gu galamsey mu gu ye bere oba na me ba be wiam. Wei eya krache no na no asem na ye kwada sori ya krache na saba wosi ye Ghana for manka ni ye kura o na nado danko akufo ado no mpanyimfo no mamufo nyina manka ni ye momfa ne sem ba menim nyansa ena me betre tintan fidence na meke kan sem a eni entimia na me kan ye na se bire kasa ide kotodwogu forma insa dansayam momfa me bone ncheme manka ni ye kura Me di nyame din pamasho me di obo soro ni asase din pamasho na no be video bi by the way video see trendy TV station YouTube na video ni na mo mo kan mi Asem bo ni ade amenju like a video keke na me me sere mo am fan chem mo fan se akola keto na wa beji mo fan chem we me sere mo fa me di nyame din pamasho mo fan chem krache no na no asem no o se momfa ne se yemfa ne so aye dey mo baketo na wa begimi nti wa jimi nti o ye jimi fo yemfa ne so ye jimi fo that say o ya ben fiase no but we crossed la IGP enche no yes akwa we our miss call a free IGP is chain ss ye che no kofi momi en hwade be yen enka tete si so no adanse boase se ye kam ya ye tu sika oko free ya cha oboase ka ho sure se oba boase a ye wo areas bi te se sanso ye wo areas bi te se kotopreso ho ni nyina no unse se kura de ensesaye ne nsakira ya bam se galamsey no ye wo woni a eye legal mining omo no ye de aban na ma wodom ho krata na sa krata no bo wodom ho bai se be ya omo nko se ye nsuo sa nko fo ni wo ho omo nyuma no obi anka ho asem ye wo woni a enko se ye nkwaye basabasa sa nko fo ni wo ho sa woni a etisi ye nsuo so kwaye mu ye ma won kwan na watie simu ye totototo ene kwaye seye no eno ho asem ne yeke yo sese ya yensu ya sei basabasa sa wo koje license na ma wo ba be ye mining small scale for na ye won hihye da ho sa hihye ni si kwan se ontumi nkonko ye galamsey no anasa o mining no e won nsuo bu mfa nko se ye nsuo sa so ne kotopreso asem a meken na ye tu form ko deep eno de na ya abo ne ye fa abo de ko machine onu mu atu on shop no o ma ye wono mu ade sa tam no na ye wo wuro obabo ase a ne ye wo asu oda etwam anwan kwantai na ni nyina adeda ho wa bra ni nseye ne ye wo nyam bo ase de na make kan yo ne ye wo hwease amo ni nyina ye nsu ye wo very powerful nsuo as obi fresh nsuo we say ni huduma bra de be ye wo no na nya asem ketwa ba se se ya de ni ehunu se nsuo a ye wo wo de ye mfa oda ye mfa wuro ye nye case study se nsuo nyina no asei ana se nsuo we nyina nso ye nsuo a ye nom esuo wuro ye nom so okobo ase ukodu nkwa area e wonsuo bi ye okro bi ye frɛ ne wuro so ye asuo no ekuro bi a so ka ho na ye nsuo din no ye kuro no ne ye de toy enti ne ye wota no so bi a obehu bi a ye asuo ta no enti ne ye wo pra ne so sese asuo pra te sei esuo ta no te sei esuo wuro te sei enti adenti ne ye kasa asem we ya monte ya se na mpeza mo kire se ase obi pese wo sori di tia madwuma enya madwuma ye wo de ye liga e wo ho monko pa adwuma na nya de ese ye nsuo no baby ani o ma keka kono ehu na me de ha me ye sese no kamia ye se ye de adane amanyosem amanyofo baby amode mo ho beko bi esei
mo say o man no ba bia amanyofo de mo wo beko bia no say si yesi galamsey say o man na adenti da mo de dane amanyosem edi enkwasi asem na sisi e koso okada asa no si yesi galamsey no say o man na eye o man no say enti ya nwi o man ni hu bie ma na sese mo dwe mo ankasa mo political party sabe ya mo be power eno na mo dwe ana o man ni say adai mesre nananom ihemfo sane nananom bi asore no ye nananom mo nsore amanyofo say o man no ahinie amanyoba de toye enti nananom mo nsore ko yenkuro nim kohwe galamsey ya ye ka ho asebi me fa show bia nananom ane masagala kokoso wodi ukuro wasase ye wasase ensuo ye wonsuo asase kura no se wura wo mu a ye se wura ne ye nanadea enso se ho ne yetu ne mo enti wainom na masa kwan no adai na mo say oh my god asa first ni etumi kwa afuom ye ko sensutene ne yanom ye sensutene ye rikogu ye nkoko so sesi ya sani o mani nyina bi ni ho ye dai onoma bewu ye dai sesi ye dai sesi fish ya ye yiwie nyina no ye se hwan heavy metals ko amumu ye no ba ya ye se nsuo di go so vegetables ye se heavy metals kom enti se say ku na mpese mu kunyen ana ase de enye ya asemu ye begina krache ne nsem ne so na ye de kase ebo no aba na wie se na na hiti che no wanya me score wa GP o ye nche no wa Jimmy pa so no aka so ye Jimmy fo waka wa Jimmy pa mi ame to so ma no so wa Jimmy ono anya aka no de mi ame se to so ama no so ye Jimmy fo pa so Ghana fo mo fa ne se mo bucket to ma Jimmy onyimi ya so nkan sankwase asemu we o se mfo panyi of John Entwibu asi akolabo Papilo ejina fide na chi echinchima direct ema Facebook phone nyina enya bihwe na me amesom mo medin abrewaba Kofi Chumesi sabre die Asem Beba Dabi na nkasa eto aso apomodin mapade eno ane hepa plus mixture apomodin mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and a black smokes Mr. No, malaria dronana. Anne, say an answer. Who bet ye the same wife, you tested positive. I am no. Says he a cool malaria morning, yina. I'm yina negative. Adia, 1 hour, Hepa plus Mexano, and what do you swabba? Cynthia, I was so immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support to immune system, no. Not plus mox no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say a tipaye, a fear, one more tour, and 1 meranomsa. Achakura 4 days, not Pavi, and the plasmox mixer, 1 mono, 2 malaria and asakura. And yes, I diaku doctor. From 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grunedi Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pin for about or more manufo and Quadawan in Field in Camp. Our pharmacist and her bar shop. FDA aje Jordan Kratwayatu. Hey, Opani, Mashusha watch. Sir, perfect series books here. Oh, my Mikoto be mamma mano. Oh, Jajai. Abua wamo say what to make in kind kama. What cabrofo. Wow. Nankunta walk radie. A Jajai. Wonderful. Miss Ghana for GIG perfect series. At 2 more dear. Jai. No dear nim D4 and a chair woman pia. Our crutch. Nursery. Any KG. Books PAB. And our science. Creative arts. Maths. RME. History. Coloring. Computing. OWAP. Nina. A free basic 1. Equasi basic 6. English. A free basic 1. Equasi junior high school. Ne bane combine soa. Or when you be English nom and maths nom me say. Books to be anywhere. Perfect series. Any B. Na GS. Any NACA. And so I'm approver. Into a batter pian koto be maneba. Hey, and na say we dear. So could be crab to me akotu akoton. How many students who? Na eno crab dear. What take one so say she almost has a mock exams. Terminal exams. And a midterm exams. At the master school so. A here wamamua. At to phone call putuaja station wa. And crying down so mine. First stop. And your mama beer. Yatunto books beer. For 0243 299938 and a 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomodin mapade eno ane Hepa plus mixture. Pavi Plasmox. Hepa plus mixer. 2 malaria and asakura. Sweet darling.
my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busu mi pini menti ase me do. Tie, Hepa Plus mixer. Enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kra na ebeye wo nwanwa mo. Aduro ye ma general well being. Abusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me ma no mpa fie ha. She, wo ye Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband, and you also we Hepa Plus wife. Na abano Hepa Plus mixer. My dear ready pa. Pavi Plus Mox. And na Hepa Plus nina. A pin for a baton more manufo. And kwada we in fear to me nunca. Our pharmacist and Heba shop at phone for 0542 778 572 and now 0549 297 463. Hepa Plus mixer. A mapo drama pa. MDRG Ejodin Kratoya. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Krobea nye, Krobea. Krobea nye, Krobea nye, Krobea. Krobea nye, Krobea nye, Krobea. Krobea nye. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakuna bete, Onua, Ori abe, Akusie, Ati, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, Oteka Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Krobea nye, Krobea. Krobea nye, Krobea nye, Krobea. Krobea nye, Krobea nye, Krobea. Krobea nye. Na da me de maka de me mfanya me je na anadwo no me ka ma nya na me bo me ye ne papa na ne John de me de ma 1000 o de ne dia na ma John me so ye John wan kasa mu John o ye dia yi o ye John o ye dia yi ba so ye John obi ye John ase a kire sei o ye jimi ma me ye ne ka kire ne se wo ma me yonko da fan mu fan ne ho da papa pa bi so e de ma me dada muto me de matali ase wo ma ade a che John de say you obi din ah Rose John de say you obi din ah yeah. Bibi say si a ebu ho a ye de sekan to adaka mbu a ye de nkosua ebi nso so e de niema bi e ya awudie e hyehye mu se be ya ne sama ne be ya ba heart mo ya amamre ne amane bi sa me pa chwa OTEC 102.9 FM. Ne ko to seka ama Asem Beba Dabi ana me to kotokure ba Asem Beba Dabi na me de kosua ka enti be na wotwe mienu ni akora na maami isi niema wo pagya de mo na me be ne gina nanim na wadwa ne sum se suroku ache no suroku ache bai amen no ono amaami ana abe ma na maami abe mo ane maami no so na ye se wo mo kwato funu na ntwe na ne be ne nwa asasaduro nti wadika kwa maami no so na wo ye de na ateye eja sami ana mde ma adi echini sami se akura na matete na maboka na watimi awu a abusuan so antimi ameka bibia ankyere me de ene me so me kasa me firifie ho me so matoto awurom no wa de besiensi ti se saman na sore wa sore na ne ye ja akrache na jai ma saman ne nya na adwuma yi eya me ya me pese wo mo timi hu se me ba na wanya ayemmoa isa ayemmoa akura na wo ye ne na obi ku na ya OTEC 102.9 FM so pese obi a atiefo ne apolice obi atimi tie bie sa asam na ye me ya ansa kodo adakwa ne yentimi mfa wontum yentimi mfa wontum sei enti ye mo de netenam ene ye de na twene ye enti me ko no ho ka chen sa adadoa se wuwu ye mani obi amoa me 1000 wuwu ye so kwa akoye atofu eyeka mia na masode ye makoye wadaka ulezi we bibia enti me de makoto sekai 102.9 FM kama mienu kosua mienu enipa wokun wo me de na mempo wo na wo ya aso de free me nchai eti se nipa wokun so bi so de kun de kwato ba ma ne dem dia man sankyerene no enadi kasaguha eti me ne kasa asa na me de sika na ma no na waso sika de hey ohunu wo wo wadi so me gina ho eduma gina ho nyina bi de kura adwane sa wo so sika ma sika no entwere ya ma wo hu se ne buonie no se bi ato no fa asira na atense de no ebuo ni bedi esoro
no buma asafo sika ni wo so sika ni mu se na sika ni emienu ni mienu nyina de chebo nkum fa me de ba akoto ne so ana me de kosua nso kura ba ko na ni fan de na ase wonyine ya sa na wasanda moche na ase blog na ama ne sano ti endi antimi anso na bonkum de timi so sika ni wo so mo pa ana ade sika wo de wani hu so waso ni me jira ho se me ebra ba sa no me na ko na bi se ko ba hye me ma me ma ye dai makasa 102.9 na me se da bi me ntimi nya sa adwuma no eti ade ne ba no na me sori firi ho no mo na ne picture ye ade aba he ya na ne ade atwene adaka no etire no Asem Beba Dabi enti bra ye bobran no na me twa me ne se ti bi twa me ne no na wogina picture ne ho eti ade aka se wo be wura me ma me ma ye dai ma kan nipa wo ye dai na se da bi wo kan kra wo munyi me kan wo munyi timi nya adwuma no tibi ji bum na ko pen se kan no eto ya me de me baaye enti ode se kan no baaye no ode ma no na hu se wasom wo so mu kua me koto nanim aja nyame nshira amen me da body ya Asem Beba Dabi ona boy Asem Beba Dabi asida tosumienu enkoma mu mpanyimfo ne wa bejafo de tosumiensa enkoma tie Asem Beba Dabi OTEC 102.9 FM me fa akonya yeso aka kira me nuanu ma mu ba ne se ukọ awale abisa kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi ukọ awale bisa na ye nyin kira se wa misa nyame a na nyame anyi ankira se oba we na ye odia na se uhwe ne tu ane ne nofo na nanim han na se odi akire a Asem Beba Dabi enti wa mu hweye se obi ikọ awale a on misa nyakopon se woni nyakopon na se busum na wosum a se ukọ awale a bisa obusum a wosum no na onyin kire o se oba na awukọ kwale no se ni se ayema o Asem Beba Dabi anyema wa Asem Beba Dabi Abraham ka kire na kwa ne se onko hwehwe awere bla no ma ni ba Isaac no obompai na otumfo nyakopon e kire no oba pa o se oware ma Isaac na Isaac anya ayire pa one ni tina good timi da radio ase yes ya dase me chantro antu mere so me kutuo me ba oba nanim ya misa ne se man kutuo nanim a ori ni sa bo mi sa yem se ori medjuma ma me so ente free ho no mu no me ba oda de na mi ri ye no ayo papa me kan hada o mere ay oh great mere kasa daem udani apanya me dani wa watchu udani apanya me dani wa watchu ahomachi 5 na miri akochi apanya of na dem abetere me inside ya mi sa no ahomachi apanya me si machi no ani enti nyama bia miri ye wo fi ho no anu odi me de ne maka se oye na se mebu anjo wo na oye ni falifo na me de asem na betu wonim se fredo na tunufu na je oye no onya ya osimi e concern OTEC 102.9 FM Asem Beba Dabi o
dia ho emfama wom me pa mo chaw ye Yusuf Islam ene achibonka wa join yen osena na ya Krobea Asante ene wie me kamo ho yesre Allah ni nshira ene na ho bambo enka no abedwafo wate ene wie ye kamo ho ewo mudwuma mudie nsumu asem no de ebenya aba na ye nyina ye nso yete a ye hwew biu o say hi akra ya Krobea Asante hi biu prince nie Jacobu yesre nyankopon nshira de ma o mate prince nyankopon nso nshira pa wate ene won so wadwuma pa owo Jacobu na wobo oba wo kai krachi we ni owura na konfo na osidi moti aba okope ne yire ku no na wanya ne yire ne banfinchi adu obo ni tuoku no no twa ne ba ne chiamensa no egu ye no ya oto owura mu krachi we na de ba ye sa asam no yegusu di akire sa asam no ene owura na otwa ono nso yiri ti ten free so na owie ya ono nso no maduro ku ne ho no eno nso sa asem no adofo yegusu di akiri Stella eno oso na ya Krobea Asante awie me mamwa ha ya yeboa eno oso ye medofo medeshia de made nyina na yaw awie me mamwa ho ya yeboa anie me nso me monitor show no na Stella me nso me wo US ena awie me nso me monitor show no kwaku big show kwaku nso aba ahomane so eno oso akra UAE fo yenso ye wa ahomane so UAE fo yenso ye show pa na nyankopon nshira pa wate afia tabu a oso ye na Krobea mitumi nya awo show na me maame ye freda Subontin Victoria owo bechem na Krobea chiade maame wate frisa me maame nso mfa wuni agro nyankopon nshira pa oso good day nana yini o bright B me nso ma join you show no live ewa Adams 1 ono nso aba Adams 1 osena na ya Krobea Asante nyankopon nshira pa ajingo nsunie na ya Krobea Asante ye de nyankopon ase se na wie ye no nyina ahia Bright B ewo Sweden ena enawie Sweden for omonso monitor ye odifo kofi nkwantabisa akwa aba odifo mejusu eburu nana umpom te say oduma nkoma twedi ampo kwa me basa yi adom bibi akoyi okay yamu akwa aba bio mejusu enya awie adofo mabedwafo no ate wonkan na mewɔ mewura bi ewo manim ha bra wanim o target nie oba ye fra say ye freo Stella ejiri ene mama ne mumudi anka se ID card so ye Stella ejiri o ye Fantini ufri Fanti Krobea so Jano Krum ne ben kru kese ye ben Abakrampa na yi tobo Abakrampa mfante formu tayu sudodo tobo Abakrampa se ubusa Fantini bia kuro din no obo na ubusa nse ben kuro kese be obeka Abakrampa adenti na mota kan Abakrampa sa mutumi na nte kwa Abakrampa eni amode amo ben musi kuro ne de se Jano Krum eni amo na mo ben Abakrampa se di obeba ha bia wo kase ben Abakrampa pe mebusa so di free mu ho kwa Abakrampa te sei enti mutumi na nte kura kwa Abakrampa ye de nyankopon se Maame Mfante so yete ne nka ajo Maame Mfante owo ho yete ne nka ache ono so ben Abakrampa ebesa wo ben tobo wa men ho beben ni webu so mo ba bia odifo me amfa ma Abakrampa debi Abakrampa na ni webu de ntafo tobo ene fans ne ya Abakrampa for dia ene yemfa ma Abakrampa for ene wa ufri Abakrampa bia ye chiawo ukuro ben Abakrampa bia sa ukuro men Abakrampa amenya Abakrampa mo so srawo enti mu a mo de ben Abakrampa ene ye chiamo Maame Mfante awie o brother Krobea me mawa ha ana ye nkanisa eno ano no metwa enam se metwa nti obo mo mpem Fantini baba akoma me why mo mpem baba ene gisi ko hu Fante fo hene menya opportunity kura mpo ha me ya o ese ene afa good mama
ufri ote hin wukumase a pacho mete eputu oja good eya biewa no ede asem ena wiei ede waba me ne matiefu anim nya abotre kyerɛkyerɛ wasem nim biewa no kasa ne ente wonka ekwan so bo wama ne na mentio yo Krobea adase bichia wo ne wabadwafo nyina ene watiefu nyina me pacho mba he wiei a masama me de nam ne sei abelante bi ebu me kwase kwan beso mente ase kwan beso mpacha obeye mfie beye nan ni na abelante no obe wale meba wo ba me pacha ye fro ba ne sei ye fro na Abigail dey afo pacha nti abrante no 4 years ni no obe ware Abigail afo to aso na nyamoina owu ye no obeye no ho adi to aso enti eja omuto won baby kama na me so metim baby enti omo ye wo ho no mo ana omo kodi ebu akwa enti omo kodi ebu akwa no na me frefre wo mo ante da na me frɛ no na me ba ne kasa ma ya betena ha no mo no efie wura no kora no ne ye nti ne yi o nti o je ne dan yeso ye ba ye sika no aseso ate nti ama ye nye sika nya dan enkwa ha dan ne mo na me se ne momla na mo metena aha na mo fa mpabi na mo dan ba ko ho no no mo dan wo wu fie omu fie wura ne ene omu ntini ye wabu akwa nti no mo nya dan ne bi enti wa mo dan wo wu fie ewe he aputi oja okay to aso enti yete ho no mo na ja yete ho kama te dan no me ko dwom me ba ye na me ba ne ba me chense ma me no wo nkomo ena me se di nkomo ena wo say ma ye na akonwa we ye fie ena me say yeso no ja no kromo wo no nya dia ye kromo ankasa ye nchi ankasa ye asene kropon na ja nkomo wo dia se me nana ne ko ware ho na me ma me no so wale ho na omo wo ye nti me ka chense ja no kromo dia ye kura no ye mfiri ho sa na say ma me no ne ko wale ho ama ye nyina ye de ekodi ho na ekọ pon momu na ye nti no na me ma me ne medi hu nkomoda ka se ye fie kura konwa wo ho nti ye di ade nti odi ka asa na asa na nkomodie onsa mpanimfo de ono wo mote ho moto mekeka paninsa mo kirawo nti odi ka asa no na me so me ba no bisa me so me ka asa de kire no sasa na me ma me ka chemba me akro mu ho no me nkoho ma me wo me makoho baye me nsape asia kropon ho wakoho mprensa ho ne ye wo ma me nchi okay ye ya kanfo nti ho na afri okay nti me nkoho wa wonim sa me nkoho na me ma wo mu nso bie ni wo no mu a ono so me de na koho da nti ye na o se ma me kun ne makoba bi na ye say me fia konwa wo ho ti yenkogu so nsa Abigail na eka say nti wo kan sa no na me say wo so ye mpanin nsem o asem be na wo pese wo kwafa de ma me no na mo kogu nsa wadwuma wo kuna adwuma nkoso a bompa ye na enye yiye enti ni kuna adwuma na enkoso ena ni kunu de ne yire akoba bi ena ni kunu akoka ehunu se enkonwa wo mu fie ena one wo ka say okay omukọ ye dai omunkogu nsa ewo kromo ho wan fie ebusunya fie ho ye oba ne side Abigail no ebusunya fie enti wo kan ye no na me ka che ne say me de me kwa asole me ntumi enkoye saade ye no enti say ya mpa say saade ye na makoma ya ka bibi sa wo kwa asole enti ade enti na wo me yenkobo sofo amane no kai wo mpaibu ya wo ko mpaibo so kura wo baby na wo me yenko omo me kan me ba ne say eho so de wo nko na me so wo nko a ne jaye ye ne me so me ni wachi nko eho no na me kura mo me nim obia wo ho a me kosi ne so akase bibi se me nim obia enti nya de a me ye de metumi edi wachi mana akwa kropon ho ena me de kan asa enti me de kan asa no ena on de wo swale ye na tipe wo koye enti edi ba ye na kakra me ko dwom me ba ye no ena me so me ba na se me hu wo mo sa me ko bisa o mase
na mekɔbɔ ɔmo pono no mu nti mbɔ no pono mu na no kunu pie na mbisa ne sɛ na abi wei na ɔse wetu kwan Abigail kunu ne pie ni kunu ne de sɛ ɔde Mark deɛn Kwabena Mark media saa na menim Kwabena Mark enti ukɔbɔ mu no Kwabena Mark ne pie o pie na mbisa sɛ Mark na abi wei na ɔse ma wetu kwan na me se wetu kwan kwai na ɔse wetu kwan nti mbisa ne saa mienu wetu kwan na no ɔka na me se wiu na ne me de me bowura kitchen sam kɔpɛ aduane bia no adi nti me wɔ kitchen hɔ na asam ne ntena me ɛna me san ɛbɛbɔ ɔbɛ ma no punum na me se na ayi Kwabena wo se ayi abi wei ɔse ma me se wetu kwan na me se wona wo yere no na ne da sɔre nti baby kura wetu kwan akɔ no wontumi nka wetu kwan me so me nim baby kura me ba no kɔ wo me so wankara me nti wo a wo ne da sɔre no wankara wo onso no ama ne dan ma ne tim ɔkɔ wankara wo ɛna ɔka kyerɛ me sɛ ɔkɔ mu kuro mu hɔ na me se me kuro mu hɔ fa hena ɛna ɔse ɔkɔ ekɔpɔn na me se hɔ de ɔkɔ yɛ dɛ wɔ hɔ na ma ne ne sɛ wɔ kuro mu hɔ efi sɛ ɔno kura wɔ nim hɔ wɔn kɔ hɔ da na ɔse ai ɛda no abidi asɛm bi bɛto wɔ anim na ɔbɛka kyerɛ me sɛ wo sɛ wo nkɔ nti ɛno no na mɛgya no kwan ma no kɔ na me sɛ ma ka de nti na wo yɛ saa na sɛ akora na bɛka asɛm akyerɛ me na ma mpene a de nti na wo gya no kwan sɛ ɔnkɔ no wɔ mu nkɔgu nsama no na wo kura mu wɔ wo nim hɔ wogya akora sɛ ɔkɔ na biribi kɔyɛ no sɛsi a deɛ na ɔbɛka akyerɛ me nti meka saa no ablanteɛ no ɔno wankasa na me de me frɛ me nue na mbɔ na mane sɛ won hwɛ ade abɔye no waye na sister wo de yekum na mbisa sɛ sɛsi anti ɔbɛba da bɛyi na ɔsɛ wa ma kyena ade kye ɔbɛba na me siwu nti me de agya me gu mpai bɔ so ade kye ye wa ma edi ne na nsa so na ɔbaaye nti me ɔbaaye na mbisa sɛ wo kɔ hin na ɔsɛ me kɔ pɔn na me se na wo ni mu hɔ wo yɛ dɛn na akɔ hu ekɔ pɔn na ɔsɛ ameji ma jesuwa no ma ɛna me de kɔ ma jesuwa ne yɛ hwan me ma me enua ɔno de ɔkɔwale wo sɛ kurom hɔ nti ɔno ne ma no bi wɔ kurom hɔ o ma me nua kɔware wɔ kuropɔn hɔ nti ne ma ne bi wɔ hɔ na kyerɛ sɛ ne nua no bi no wɔ hɔ me ma me enua ma no ebi wɔ hɔ nti ɛyɛ ne nua nom ɛyɛ ne maame nti ɛno bi ne jesiwa no na mbisa sɛ na wo yɛ dɛn na onya ne no ma na ɔsɛ wɔ ba ma yɛ foro no ɛna ɔgye me nama ɛna me frɛ no ka kyerɛ no ɔsɛ me mmra na nti ɛna me se na jesuwa no so ɛkyerɛ wo kwan ma wo kɔ sɛ bɛyɛ saa deɛ no ɔsɛ ai nti me nyina no me bɔ me nua ya ma no ɔsɛ ɔkɔyɛ dɛn ɔsɛ ɔkɔgu nsa baabi ɔne ne kunu ne kɔɔyɛ no yɛaka kyerɛ ne sɛ deɛ nti na ama ne kunu adwuma sɛe yaka deɛ na akyerɛ no nti ɔkɔgu nsa ne kunu adwuma nyɛ nti ɔnkɔgu nsa wɔ yɛyɛ fie okay nti wakɔ ɛna yɛ dɛn nti ɔsɛ wɔ na mbisa nsa ɔkɔ deɛ ne kɔsii hɔ na ɔse a ɔmo akɔgu nsa ama me na mesi wiu ɔhu sɛ woyɛ mpani nsɛm manka nkyerɛ sɛ nkɔ kurom hɔ deɛ nti na ɔyɛ mpani nsɛm sa na me deɛ mede kasa ayɛ na mede twa so nti yɛtwa so ma ɔmo kora nya dan ne bi ma ɔmo atukɔ na agya me so metem bɛ ɔmo atu afiri nkyɛn wɔ aputuo gya hɔ akɔtena hen ɔmo akɔtena nkwanta ɛhen nkwanta wudu abigye ayi a aputuo gya hɔ aka esi hɔ nti abigya nkwanta na ɔmo akɔtena ana aputuo gya no nkwanta nkasa nkwan a yɛfrɛ hɔ nkwanta ɛbɛyɛ aputuo gya hɔ okay nti ɔmo akɔtena hɔ nti agya ya no mafrɛ wɔ mo me ba no so wɔ hɔ a na ɔno so afrɛ me bɛrima ne ne na wɔ mienu nti aya no mabisa me nana no na se nti ansɛn me wɔ hɔ no mo ana me ba no frɛ me ma akɔma fa me na me se na wodi asam na ya wo keka kyerɛ me no akɔma fa ɔsɛsɛ ɔse akɔma fa me na me se na wo yɛ ka kyerɛ sɛ wo hu obi a akɔma fa na wo hu abehu na wo bi a na ɛfrɛ wo ka sei ɔwɔ mfie sei ɔwɔ 28 years ɛna ɔfrɛ wo aka kyerɛ wo sɛ deɛ na afa no akɔma fa no na me se akɔma yɛ dɛ fa wo obi a wo ne nam ayi ɛbɔ bla ne nam hɔ bɔ bla na yɛ dɛ na akɔma fa wo ɔse ai mekun ne makɔ baabi na ɔmo kyerɛ sɛ akɔma wɔ me so nti ayi mekun adwuma na asɛ ɛnyɛ no
akwam akwam na eya mesana mankwam a adase mewu anase mekuna adwuma besei na me say na mo adwuma ye to ne sei mo no fried rice bi ye to ne sei ye den na fa die mo adwuma nkoso mo na ye kura no mo ne amasa enti die enti na ama wo kokom na se ya ye kwa konfo nse mankwam a mewu enti e wasa mekom na me say na wasam be na ne wo aya na wo pesa wo ka kire me no na me kura mpo manyi na du sei no ye fie me matin se obi akomoda bosom bi eni ho ena me matin se ye sei na ye dan bosom no kwanya firi hina wo be kwom no na me de kasa phone so sa na me de jai nti na ye fiada nti ade a tie me menda na me ka tie ne se ade a chi kosiada o mele fie asam na nra o ka kire me no o mele fie me ye metana se ne yenka asem no na me hu ne amaye me fra na na o ka kire me se me tu kwan na me se wo tu kwan akwahe o se me tu kwan mbisa ne sa o se me tu kwan na me se wo tu kwan wo ntumi nka baby kro o se wo tu kwan na me de menim se bia o ka ye na me mama na no nti na ma o ye sa na me de me ka ti phone nti ko se ada no man kwa asole me twen ne sa se bi kro beba na bia wa se da me twen na wa ma na me de me pem baby tena se bia de achi obeba ti ade achi me ko dwom mba na mbisa ne nua no ba ko ofie o na mbisa ne se ne nua na ba ho abia ba ho na o se da bi o ma ha na me se o de kasa bia to manim ma me se wo mele fie o se wo tu kwan na menim se bia wo boa eso o ma fie de na menim de ntia ama o ma fie enti me fa phone me frɛ no wan fa me call enti me de me pembe bi tonight say bia no buafu asama o kan na mama no muaye na bia no buafu enti me ase ne benada no se na yi no me wodwom na mbaba ko frɛ me se ma asama aba na me de me ntumi nka no phone so enti wo kwa ya afa ha mba no so ote atonsu enti ya afa ha na me se asam be na waka ma me yam hihye na o se ma asam ne de anya phone so nkomo enti me so na me yam hihye me na mpake se ne me konti me de me dwoma tale sa na du me ba no afie ho ti me du wo no na o se asam ne de ma me de me ntumi nka enti wo nua se wo bedu ha menfrɛ no no anka nkyerɛ ye onua be pacho de otu okay ena ofrɛ no maami nti ofrɛ no maami na maami sɛ fofo no maami to de ma no sɛ mama asam abanya asam kituo na me se di asem no se wo ho no ma no pai ena jesu afrɛ no kwabena afrɛ no sɛ afri asen akropon ho sɛ eyi me ba no eni nukunu aba kurom ho na oni nukunu ba no omu kuta akonfo miensa eni omo echiame ena nu me ba nukunu no ene me eyi me ba nankasa omu ka ho aba kurom ha ma oba ye no omu bisa omu amane ya ba ma ne se an na yere na kwom wo no so nti okwo ba ko bisa mu no ye se eye kurom ha nti ono ode na ba ma omu atete no pleku no se na sa na ye tete no na ade nti na o ma me wai na kasa ni nje emu so no sa o mo fra me nua eya akwara no wofa ene ne di nkomo sesei nti me no wofa no so amfra me anka nkere me sesei na wofa ase na ka kire no ene o ka kire me o afra ne sei o hyi o mo wokuro mu ho nti me nua ba ma na ekogin ekohyi o mo wokuro mu ho ene ne kunu no ene me ba no ne na komfo mo ode wo mo firi kumase ha ekọ ho no nti okọ ene wo ka se an na yere no nti wehu saade we wo no so nti ode ne ba ma omo aya komfo ye ka no hu omo abedware no wo ho nsuo ena me bra ka che ne se na me wofa no so obi sa ne se akwara no ma me wei no ma me ne no papa wei ena o se ono dia ono na wale akwala no nti obetumi aye di ope mebla no so wanyi ni obadi kunu na eka sa asem so ono na ware akwala no o ware abigela fo ono wo no so obetumi aye di ope nti wo kan sa no
me bla no so entumi amfrɛ me ɛna ɔno so yɛ den okogya wɔ mo ho nsuo no ne me wɔ fa ba obu ko nsuo be mu nsuo bi de kuro mu ho ye friend say yes ye friend na fa nkyene bo fa nkyene bo me kura me nim baby nsuo no kura de fi say me kuro mu wɔ me nkɔ ho okay okay enti minue ka tell me say omo akodware ne ho nsuo matututuo oni wo ma konfo ekotwitwa nkokɔ wɔ ho na me say asɛm bɛ na mete ne saa no enti ho na ne yemisu papa na minue ka say sister mensu na mo asam na aba no yɛnhwɛ na yɛnka ɛna me siwi nti me kodu fia na me frɛ boy ne maame saade a ne ba na yeni enti wamla me yehu ni ayede ye ma no befa so me kan ya maame ne ka tell me say ono wo kwaye wo baby say sia na wo kodu nkana enti wontumi nsan na ti mekuma se ha na me siwi mate enti me no se bia na se no kura be ye dan obebe me fie kura be ka kira me say maame me be wale wo ba no say no mehu enti me ama hya me ho akwa de na kwahye komfo asa mo me de na kwom ho me yakotete na kwom kwabusum mienu ni me hu na blente ye no enti ya say me frɛ no maame say sister asama me de to wani mu yi menti mu aye bia ade say wo beba ha no ma ye hu kwan ya ye befa so ne nkwala na fa so efi say ye ne ye wo nkwala no na o ma aye saade ye no enti wo say wo ka bibi kura kira me na me hu say bia wo so wadwene wo so na ba na wunya kwan maaye me kan ya na no maame so matem didi yi mu sai me fa maame mo no bani din sa na no ba ya ba akopɛ me de me ma dɔɔso na me say wo wase no ase wo ba no ne no ma wa ha me wi am de be ma mo ne ba ya ba akopɛ maame mo me yi ne bani din sa na me say wo ba ya ade na so ode akwala no kɔ ye no kora we ko hu sa akom wo no so a de ntina no papa wo honom ne papa so afiri nti ne papa nua odi ade no wo yi fomoso ade nti no won kwabo ne papa no kora amane me so me ne muti kuro mu ha wan kan kire me no fitin ya wasesa akonfo egu kai mu de me ba na ka ho ede wo mu kɔ nti me asam wo de me ti ase a enye yie nti ma me ka bibi kire me na ma me no so mu ani oye me papa sai ma me mu bo ne bani din na me ma do so no so ne ma ya ba akopɛ na me se me ma do so ma na omo ya se nti me ma do so nti na wo so ma oba nsa o me wale me ba no no nkɔ sai me ba na bra bo ma me ana asase nti me ne no huru tu wo fon so saa na me de me di twa so nti me ne ka se twa so na na yi nukunu madam nukunu efre me se ne yira ka asem bi a kire no e na me fa akasa ne ka te no se ne yire so fa asam no ya sa na o sika no nti me so masam e different na me se a me fra no kura busa ne se bi kura omla na asam na echa so ana ye nti omla ne ye hu kwan a ye befa so ne mala petwa na me de kansa na nukun se ne ye wudi nya abotre maame wudi me pa acha we ntwa yi nti mom de amaka akira wa ne se ada se wo ne papa no bekɔ wo mu kurom wo na wo kɔyɛ saade ne ko hu wo fa ne wo bla na wo gina so no na wo ko hu wo mu a na afa me so mabam ne ye hu de aye be ye na me se mate nti me so me fa aka kurom ho me ko na me wo fa se ampa wo mu ba ha wo mba ye na ye ka asɛm no be ma ne se an ono na wo control na me kan sa wo fa wo kan sa so a me so me nti ase kyerɛ sɛ ono na wo control sase akora no wa meto na mfiri mi ho wale no be wale no nti sa akora ne kasa na mo so mo gina so sɛ mo ye bibi sa abra mo amfra me a na mo anya ade me so na ma wo me ba akora no so me wo no 24 years ansa na ablantie be hu me hu sunsun ye bia wo me ba no me na me wo ma ade me hu sunsun ye bia wo me ba no nti so no etire ye one no kwata na so hu bibi ade ntina ono kunu na mama ne mo so mo nka nkere me nti asam we de me nti ase nti oye no se me bla no so oye yi no wa bekana mpa ho nti saade a ya nte ba ko awu last week no omba ye yi no nti me mla ne ye ne mbla ne ntena se ne ye nka asam no abla ebusuafo ne nyina wo na ye tumi pai firi akora no so ema ne ye yi ono kora we hu bida na ye pai firi no so ma asam fa na asam nko na me siwiu nti me ba kurom ha na frɛ me ba na bisan se nukunu we na se nukunu no wetu kwan oni ha na me se na wokunu no ba sa no wo mu fi kurom wo wanfa na nkotena wo mu fi o ode na kwama
konfo bi wa abje nkwanta ho o de wo baba no akoma konfo na konfo na omo ne ko okuro ho no o de na kotena na konfo fie ho so onkoje ntete me ya se konfo so obeje no 130 million be ma ne so obetua enti Krobea me dwunu ho amenti ase se obetua se chese menti ase se wo yesa o de wo ba na kwa akom ntete wa bra na kwa akom school abra wo ma me no o papa no so odi ade no so papa no so nim o papa no frɛ boy na nkɔ o so woni ne pani bi akasa na ne pani no so eni ho nti age ne pani ne ba ansa na one na akɔ ne papa no ho nti ne papa no so o ka tia me se na fie na baba na fie so so wenya ho age efi kosi ade kɔ na me se me so metena se a enye yie nti me de ba dwom me tie mu program no nti me de ba tumanim na mo kama sem bi mame se me ba ya masam mama akwa babio ya eja okay afra kuma ewo Virginia osina na ya Krobea Asante wadama I really love your show ene mia minua ba heti mame ya wa join the show no live osina na ya Krobea Asante awiai mame ma wa ha ene United States of America for yenso ya bo awuramu ha awiai ye monitor show no live enso ewo US ya nti obapa ejiri na chese de odede ba hapa eye kwabra mark ono na abewale me abeware me ba nti se bibi sa akura na wo se o mama me na wa wo de ope besinne boy no maintain na no kasa enti 130 million wa kotua de ama konfokro no yes sa na woje no nti se one ne ba kuma se wetu yo so wontu ya ne mpacha ho de minim ho asa enti se si a wo ba no o tete de se oba abeye nana fankyere bo konfo ana se asuo be konfo ene me pacha minim ho asem ene wosan kura kuta akwala ketewa beye 6 months kwa 7 months na hye ne chi ode no wosa eho no na oba na ankasa nso ede enkomo na one oba no adie sa enu akura me frɛ no na me bisa nsa nti eho no na wote no ade nti no wote wo na ose won de nukun na de no baaye nti age nukun ne ya dai eba nukun se wo mo ntete na koma fe ena me se na wo so wugitum nti media wankasa na media me de ka ti phone so nti menene kasa no na obi so kasa we chire ti mente kasa no na me bisa sa hwan na wo kasa we chire sa na o se konfo ne maame na me se wo sesei e na o se ai maame ne se yade me ba ha kora no wo ma ha na me se na me ma ke no wabebo mama ne ya so de me ba na kwete na ba bisa na me to ho anamon sa me minim sa o de wakoma obi sa mate kura mate no akwansoro be ma ne mbo mama ne be ya busum mienu ni won kan kire me ote ayi obefa ka putu eja wo so na obefa ka akọ ewo ayi ekonkwanta ontumi si fie won po ma kan kire me say ma me mbe wale wo ba ne sei nti me de na kobia ya ete sei na cha say wo obu me kwasea nti na ama me de asam na bedom. Okay, enti wa oba no wasan abusa ne bio se ede nso no hu ye nti a ema oje ne hutu mu se eya akom ne pesa fa no o se ne kun de ne ko baabi ena akomfo ne ka kire no se de ne ko ye no so no ayi aya oye ne ama basa basa nti aya ne kun na ka kire na se wo ye ne ama basa basa wo hunu nti wo wia na ne kun ne ka kire se wo ye sa de ewi oye ne nioma basabasa nioma basabasa no ye bra okọ asie kropon ho baaye no ana no odi nka ya ansa na ono akwala ne nko ebekọ asie kropon no dabi oso wo mo okọ ono nko akọ baaye no ena o status so wo ye ne nioma basabasa nti ya wo hunu nti nukun na ya okakire no okakire wo se saa da no a okọ ye asie kropon ho se ni kuna adwuma nkoye enti o makọ baabi ame aka se onko ni fie nkonwa wo ho no onkogu nsa ya obeka ya wo wantenase no no nko akọye no ye de ne kọ na na fanchene boni mu ko ye busun fie na omukogu nsa maanu
efie ne nkonwa gumu no na sa mfie no na nafa nkyene bɔ no ɔno yɛ mo mabusua nsu ana ɛyɛ bosom da mo mu fie nkonwa ho ana me pa cha Dabi ɔda kurom ho pa cha okay adafo and we ma Mr. Ejiri ɔno na ɔwɔ yanim ha na nipa ɔde na ba yanim ha ɛyɛ ɔno anase yɛfrɛ ne Kwabena Mark yi ɛna ɔno ade ne pɛ ɛde maami ba akowura akomu de ne kɔntete maami sɛ me na meyɛ nna na sɛ wahunu bibi na yɛ akɔmo a dinka bɔ mama ne ade na wa wode wo pɛ sɛ wode akwadaa no ɛkɔ sɛsi ɔde akwadaa yɛ akɔtena akɔmfobea ɛwɔ Abidjan kwanta Kumasi atonsu Abidjan kwanta ha sɛ wɔ gentete ya gye no 130 million sɛ yɛ de tete ne baba no amana ba bɛyɛ kɔmfo abaya yi nso kura akwadaa abosumi nsia nso ba ɛne yɛde na kɔtena saa bea yi sɛ yɛ ntete no ma ne yɛ kɔmfo na nananom akɔmfo a mutie mie obi kunu di ɔno nko ne pɛ de ne yere etumi de ne ba abosumfie akɔmfufie sɛ yɛ betete no akɔm wabra ne maame tiase ne papa ntiase wɔ abusua obi anka ho meyi ya na nananom akɔmfo mo adama we ya asɛm a ɛnawie yi me busa mo agyenyam bia Kwabena Mark to mi bɛn ɛno yɛ question na me busa wo ɛno ɛwɔ abaya Abigail afo so no nko a betumi de ne pɛ ɛde awura no akɔ akɔm ntete to mi bɛn wo awadeɛ yɛ awadeɛ mumientie saa deɛ we ni ɛnhyɛ ne nso awadeɛ ɛyɛ awadeɛ mumientie saa deɛ we ni ɛnhyɛ ne nso sɛ wo yɛ bɛma na akɔware ɔba a wontɔ ɔba no ɔba is not for you ɔba is for nebusua sɛ wo yɛ bɛma na wokɔkɔware ɔba no nya wo dia ɔba no yɛ nebusua dia ɛna wo yɛ ɔba na bɛma ba bɛware wa bɛma no nya wo dia bɛma no yɛ nebusua dia o de amom yɛ hwade we sɛ o ware obi de hye sɛ ɔba bɛma ware ɔba ana bɛma kɔ ware ɔba bɛma ne ɔba ware sɛ yɛ nipa ne bɛyɛ wo dia mom yɛ hwɛ adenti na nipa ne wu a kyɛ sɛ ɔde ne kɔma na busuam na busua na ɛyɛ onni de waware ne so tumi bɛma sɛ wo ware ɔba nya wo dia ɔba sɛ bɛma bɛware wa bɛma no nya wo dia ɛyɛ na busua dia saa de we yɛ nko nipa bi trim nipa bi ntiaseɛ enti ɔkɔfa obi ba no ware na onim sɛ maye ne ho ade na onim ba bi o nipa no otete ne ba ni free no aba betua 5 million enade 5 million ejade 2 million enkontaje se kan na wo de ba be ka se maye ne ho ade enti nipa ne ye media maza enya odia nipa ne nya odia eya no abusa ho se nka wo ba wo ne oba akora wo enu obi ye ne saa enko ani beje ho ana ahu se ne yete no very good si ehye saa de we nso a eboa ye oba pa ho te say be you know ye fro say for record Stella J wo ko be na wunya ye ma wo ni wo sister kasa ye me braba ko efio on de water frame me bisa said me ho city enti me so me ni this answer also no ngita ho no ka front me wo ho no frame anopa say ye shemu wabusuan fi na me say ada ide asem na esi me de me ta akọ me sister na nko na me de me ta akọ o de o ta akọ ase akro okay enti na me say ada na nsen ya ye free ho no na masa akọ hie abusuan fi ide asem na esi no say na de wo de wonnim de esi ana wonte hwe na me say da bi no say ne oba ma me ya eni ni kunu no e wo ha na me say o mo wo ha sesen ana o say ame de ye hie enti e kakra me san afre na me say kwabra me enti ase ka asem kro ne de e kire me
enti me bono na che so wo nipa me wo so sorry ho wo mpanifo no munti wo so ba nchen no ni mbedi nkomo so ya no so wo fra me katekate ni nyina ma me ya ena ni kunu no ene akonfo miensa ena konfo ne chi ame omo de private car e de edru ha e ma black penny ya black penny enso ka ho ama wa omo ba krom ha se akwara na akom na e wo no so no omo de na e ba no omo abetete na me se na kwabra mo kan wo so ye penny sin mi unti die na wo kan ye ana wo hu mama wo no se da bi mama ama bi no kwa na ye me wanwan ma me frɛ wo na me se ne de ekɔ no se mama ama bi di a ne mama nim ho hwe enti ma fa ye chi ame ne frɛ ne safo chi ame safo number mame na me frɛ ne nka nche ne se so odi eni mu abiko ebusu ye kɔtena se ona ye yi wo ye chi ame a wo kasa enti na kɔtro kan ni ho ye wo fa na o ye ohene no ono nti kurom ho ena na busuapani no so ni ho no so nti ho enti omo hia no ma me nya o chi ame number na me ne nkasa enti me je number no ena me frɛ o chi ame na ka chen so o chi ame ade a mo ye no me sister wonim ho hwe enti nka ba ya nka mo ntwen ma me sister asonte na se wo so ba krom ho na ogi tumu a me ne me sister nyina ba de ebeba na ba ma ba wale obi ba na so de na ba ye krom bibi sampo ye no kre e na de na ba e wo se ye busua ni nyina ye de ye di ekire na se ye pa ye ta ye ekire ma de ne ye fe ye mpenso a ye pa free nipa no so ma ne ye yi enti me de o ya na so de mate twen no ma nti hu hwe biem se me bla ne ka che me se me bra penin so ye sofo ono waje sofo na di enimu ma ma konsuo no so akotwa ankokɔ nan agunsa je se de wo se konfo no mu di ne free akɔye no kɔye bia waye e ma ma tutu ato ho akwala no ho nti se die o akwala na ba na sa ye mfa ne ma kumase ni mpo no be ma ne de na ma konfo ne dada e wo kumase ansa na o mo de ne ba ye kropon ha enti me reho ipa me su ya asam ne ye me ya na me start se me frɛ me sister e bia na onim na odi esie me nti me frɛ na metie firi no wo se na bibisa wonim na wan kan hwɛ me nti me frɛ ne frɛ no odwum wenti me amfa na me frɛ de ye de na koye konfu ba na chiriba na me frɛ ne se ma me efua wo ma me aba e wo ho ana na o se de bi na me se ne me de asam se na mate na ma me ko me so me tonson so ma de nti me na me kwa achima asam ne bo me masada na me nti me kra nso aneoma na me se ma me efua na etie na asam se na aba na me kenka asam ni na me ka kire me ba na o se ma na me se ai de aba no me kra me yema hye me ma me ne o kasa me bo me duku kra me yi ato ho a me nti me kra nkwa achima na ma me ba frɛ me ene se me sister e de ba no ho no na me frɛ na me ka asam ni nyina e kire hey okay man so o ba ye wa metu be ma bia wo efie a obetimi aye ne bibi nti ono wo control se de o pa akwala no abaye ne ho ade nti de o pese o de ne ye no obetimi de na ye wa bla busuani bia ntimi nka ho hwe yeso ye ma ne no asem no ba joan ye bla pani na de na ye papa nka enim se bibi ni a obegina na wodi bia wodi ama ya na wa ta ye chi no no mom na wakogina wa bla wa mom sister amane a wa pene so ma ye akwala ne ye de na hye konfo ne nsa okay maame open so se oba no akom ne de ye ntete no nemom ekwane abema ne fa so ni kowura akom ni mu na wo mpe anase de na wo se de na wo mpe no mempe se ode me ba no bekọ kowura ehon se sa akwara no me wo ne to Pentecost asafo ena no aso na me na kwa onyi ne ye no no ekọ French chap nti akwara no be ma na akọ be wale no wa asole fi no shofu na shira wale na so nti me mpene so e ma oba ne nkom na konfo kro no a oba na kɔ ne ho ntete no wakɔ ne ho akɔ ka kire nsa na konfo ei me ba no me mpe na kom ntete ye eye nikunu ene ono ade ne pɛ e de akwada na ba waye bibi sa na konfo kro ne ka de ei me pa cho me ntu ho ana mo untu ho ana mo konfo be no wo ne nsam mpa cho me nimu ne din okay konfo a owo ne nsam no nana konfo kro wo so wo hefa konfo a wotete amanfo ma obeya konfo yeso wo abigya nkwanta nana konfo ye beba ho we go come to you ade by all means we go come to you nana konfo sebe akomu ye wo mra
ye oba akom ho ban me da bia me kase matena se fie ni mu bida enti da bia no minim sene amamre ni amane a ewa akom ho mra ebo ho ban ya nananum di so dodo na minim mi anka se sumu de me pemfefe me fefe sumu nti ma fifi bebremu bra na misa me se tama na misa no we dia mesramika na me wofanom me ma me nua mema omo no sabe no omo nheda nyinyini Abraham intanso anyini nti sane owo ye no owo ye mfra di nua mema no ti ase ye be ye boys ti na me ne me wofanom nam ti se boys ene nam no omo frɛ me press se press nso ye de aha enti sabre no na me pamfifi mu enti se bibi kura nie na me wo fa bi pemu hwehwemu aya osebo nko frɛ press mara to de bi anu omo frɛ me golda to de bi nso anu omo frɛ me press eni amfifi mu kro no mekɔ akoyaba sese ya me de beba sese ya wati ase enti sabre no ena me pɛ se me fefe nioma mu toto makoba bia ye kiensa bo hu sei ni asam ye nam ye nan na ye kakasa bi makobida makoba bia wo mutumi de nioma bi bo mu duku eti na wo mo ye nioma bi makobida ni nyina no ye se yen fifi mu na ye hwede de ete me nkwa sori mini sumbia mu nanso mi nyankopon so na bi asema me kan no me ya Krobea Asante amte hei mini sumbia mu nanso mi nyankopon so ye da sori a ono na afem ye nda no nti ye de mu nyam nyina ama no awie nti ye befre na konfokro ya wo wa binya nkwanta ho no ne abusa ne se akom ho mre bo ho ban no se obi di obi bantete ya ne kunu nko atumi de ne bantete ya meyeye se okwa akonfufi a ho se konfo ye bone a suma itumi bo konfo hwe ho odi ananan mo akonfu etie sa asem ya make ensem bo mo mfrenka se na Krobea asem a otu Tech FM so ka do boa mimi nim konfo bi a sabe mesramika o okoko fa obi yere ema abosom ne bone hwe ho nyame nkoankom ku no enioma wonum twitwai ne amamra omo ye ya ansa no omu ja sa konfokro na nya asem keto enti akoma ankasa no nananom wabosonsom no emu no ye wo mrewom ya wo busa amra ne so a eni udi enti media mebusa o minim say ye di obi be bantete ya ayese ye de ne ko school ne maame nka ho ne papa nka ho waware ne kununku atumi de ba beginam emba abusua ne ye meyeye ne ba sa wo konfokro no de na obusa be ma no ansa no age oba no so me ye ntete ana ne yire nko atumi de be ma ne bantete wabra be ma ne maame ana ne papa nka ho emeyeye eba sa wo konfokro no obusa oba ne se be ma ne maame ne papa na abusua we wantumi anya no a utumi gimeyeye ana eno ya asem wa mebisa Kofi Amponsa nana edesi akwa bebru nana me joso adaroma na umpom te sei nyame adom sonson wo ye de me nso me hoten yankopon adaroma ena hwie yi Faith Homeopathic Clinic boy yankobo free okofi nana nyame israel ami menchia wotifo na yenda nyame ase ami prophetess Dr. Elizabeth Faith ya da Faith Homeopathic Clinic no so bebi obia no yede nchia so nkoma no wetumaden dwumapa ene nipa dodo ananka academy ade nti obi wo ha ananka ne bedroom kra no ebe afini yemfa ne nko hoda de bia oda ne ho efise ne yade no ano odin
nti mpija ne nko bebia omu ana yade nti omu akadem wo ha yade ne free se baaye no ohunu abonten biem odadem sa na dae ba yen mu di nkomo na yetumfo o ne ma pie ho se ne be ya be ma wani aba ho so na yade bi mpo ba ni pedua ni mu a nso watimi nya ahotoso na wonya kwampa a obefa so a obema yade ne be kwa emebiem yade bi ho ba asetena ise wa hu ne ntam no anhwe no ampe na kira kwan amana ankontem a oba betena wo so e de se de ho bi aba wo so na sometimes umtaka se we de ho chane pa ho to abontipum saa yade no so oba beduru ni pedua mu a oba betena nti no obese ni pedua na kwa na bi se ne be ya untumi enya wo hu bibia na ya na me ya se obi ho beba no na nka ni mfi ni nko ba bia se o yare dade onyini kura ubu afi no obobra ubu onso no obobra na benya sika sisi adai but yade ni nti efa nka wanya sika no ontumi enidi ontumi ye no hu bibia se de wo se oye no na che se bra obobo oyi nyina no abrabo no ankosi hwe ye woni wasisi adai nya japade a yade nti wasa tonton ajapade ni nyina afri se ahyase no wanhwe ni padua no ye enne meka mo bia ate ase se wanka sade bi ade ma ni padua no eno be kire wapom den daachi ade bi ade ma ni padua bia sef eye aduro na wonom aduane awudie ensa wonom wanadwu didie wonkyene especially nkyina hodo a ye na obi ye nkwan baako ko bi dem momoni wom ka ko wom eniema ye nti obi anu asade spices apete ho no astimi obi anu asasa nkyina gum ti saa dua nkwan ne ma nkyina wom no enya asem ketwa me kana na se enkyina se de enkyini si di nipanya no enya asem ketwa ti obo ho ase wo study ho wa be di saa nkyini bebrebe no wo ho ana ase wo na si utititi cause enkyina ko ni pedua no e do so ma ni pedua no ho kire no e ba sa wo sa kumu kidney no inti da no ode adeso ma nipadua no organs no ye abo ma nipadua ni nya ahoden sonko no adeso anko na wo so ma no ti bedu da bi no na sa vital organs ni nyina abre obi adwuma ho ye no enka ne time nso yi but wan kasa wa mana ba wiye enu nti ye ba ye tufo ka che o say wa ne ma bi ade ma nipadua no sabri ya ahyase hwe ni yi enyo adwen sa wo de o mi pia me nem namfo pia me de mitimi num nsansi no obia nti obia ntimi num nsa no aka ne si o na ne de no osere me de nsa me num no ntimi num ampa nso di agura otutu ode nsa ne tua ontu na asa sure na nse we drinks ahodo aba obi okra aguo no mu a obewie na oketem aso kala bi oko ebi green yellow sa dia de na ada oketem no so sa na kane no nse sa oboy ra ko homa no kwa obafia o say na Ibrahim Hassan na ntwene mu edi oyi o sade a otwa ato me so pa sade kakra na otwa nso wada na se fi o sa bedu fi sa sade nso edi nipa nya papa nipa bibi dadem a sade ahodo cause apart from nam sade ewo mu no wankasa mo ka ahodo a wonum ne kosua ahodo a wo kye anwa ahodo eku nipa duam no oni padua ne sa wo sade o de enkwan sade da ni si wo ma de kyan hwe de se de sitie ebi o asade na mo ankasa wi to ha ana wudi aduane ko atimi da prekope wo si sitie a da ada sa na oni padua o veins na eye ntinu a moja na mu no sade ne buru so oni padua mu a na do so moja ne mu a ededa ewo ntinim anytime bia no emoja no e wo se ekọ no enko cause nipadua no so hia moja ne ntenten akoma ne so pompe enso ntumi nko and you all see wonya low blood pressure obi dey high identity obi dey low obi dey high because high ne dey onu nso ntinu mu bibia ma ekoyo nti nipadua no dey hia no ya ehia no eboro so nti ekoyo ti said we be pipe on say the pipe utimi chimdu ba bia no wasa walo no kaka a when dey untimi regulate nti da bia blood no okọ tinita bia nti obi wo a the pressure also pa no adeketu abi ndiem hye no ana o ndiem timi hye no ti obi o pressure no so no okru ti no tete na da bia bo se oho ase waye basa because the pressure no osoro na se saade no ko ni paduam bebrebia sada na me kan se mi se woni padua nyame aye ne se eno anya na nwa ne saade onye nda ono anya na ade di ode ko ka hu bia bonus e na o hia saasra de nam ne ade na ama woni padua ne nya hode da bi enti ye ya fa ne se o me ba pesade mi kru pesade nam
ɛne yɛ maame no mu nso sa ade kura bi okura abakɔ no no yi aturu fufu so na odi ɔno adi kie yi dada so na tifi ɔna tena nkwan ho yɛ ti nam a wɔn bia onim enti ɔno adi kie yi sa nam no ayase awɔ de ɔwe enti ɛba sa yɛnim si yɛ awia me yɛkɛtɛ ma so yɛ de but yɛn hyɛn ne nso hu ne sɛ ekudie nipadua no sunya enipa bebrebe hɔ ɔda dɛm a ɛyɛ onni nuane an wodi a wanhwe ne yi anadwo bre na ne kura de nuane yɛ ku yɛ kɛse no anadwo ne tɔn no anadwo bre asɛm na wo ka yo enuane yɛ ku yɛ kɛse no yɛ tɔn anadwo sure so atɛ sɛ because wo kɔtɔ fried rice a wo kɔ sa ta bɛkɔ no nhyɛ ase sa fried rice a yɛ de anwa akye ne ma wo mu no spice ahodo ne ade no ɛno nso ne ku yɛ na wonim sa anadwo didi ehu sini bibia wow ehu papa ne nka wanhwe a obi de obi ni padua no odidi anadwo a ɛtɛ de one poison wow efi saa 6 7 8 9 ɛkɔtɛn ni nyina no eni kwa so mo aduane mu odu sɛ bɔkɔtena se di dɔko uwie ya no wada uni padua no so wie a udidi wie kwa na wo nante kakra de bi ɛbɛboa wo kakra but odidi wie ya ba bi ɔtena no agya no ato no wada wo aduane ni mu odu ade asa na asa ahye ne so enti odidi wie ya no wada enti nana wo da no aduane no ntimi nya adwu enti obi a odidi anadwo breda no ɔsɔre bia no ayemre osori asa uni padua no enye wie because wan ka sa aduane na odidi da no amwo enti no ayemre obi danyane no pa obeda wo saa de niate bato ntimi nsori edi entia because of say ni nuane wodi na moa no anadwo brafe na yakosi tebu atwitwa nam a ya awie saa nam na wo we na anadwo no bede na digest ma de chia no pa wanya ahoden ti wo expect say wo bedi saa nuane wei awe saa nam wei anom nsa petahia no ode aguso na wo say nya ahoden bede na yi nti wo se kane ya na nanom ana wo mu no omadi die bi ho nyanse sa obi an wo de aye nkwa no omu na da bi omu dendenden obi timi nyinu bɔkɔ no okɔ afum na wo brant ya okoto ya na osisi ya oya adentia because ye nua omu nua ne edi no ofan se ehia aduane badonim sa no nso na eboa no ene wo bohu no obi de nsawa na de manya no manya nkwan yo nsawa no mu no nti wa anya nam but amane kakra nsawa kakra ne ade bo obi nso twa nam ade ma owie yesu mudua no so no wawe onim se me na madi enti ya ka didi enti ukwana so obi didi out mu sampa guy dia unani atepa wo but yade out di mani pedua ndo nti na yade boni pa obama na duru saa na enye adwuma yenso ne ensan time per checkups eko yedi nuane yenye ye nom nsa ewisi ahodo eniema enye no ye fa but ye per checkups ko osori a ozo me dia mintimi ko otisen ba bia ne anu no anu madu otise ohwe adwuma no ene wa bre ontimi ko adwuma onhome no anu energy drink onu energy drink ni nam sa ahode no anu odin sin ni kidney ntino obetena ni sisi eye na chi ni pa chi ya na bim no anu painkiller enti ne ma bi a offer bia we series of event eniema a woye ni woni padua mu a eye de ekum ni padua na sa enti de bia no oni ahoden obi adadu so 8 years edi enti na wo sa wo yade no nyame yense ni padua no kwa yade no ba ono ansa wantumi ansa e na odi aduro koka ne ho ama abo ni pedua na manasa edi enti won mo duro 8 years enti minko already what the immune system what the kia say no eni da bia no eni pedua no ni ahoden da me ka say ye red blood cells na e contain 70% of any pedua ahoden no e wo bibi o mu e friend hemoglobin na bo ma ni pedua ni ahoden sonko enti say be uni pedua bi nya ahoden pa no sa red blood cells no de cheke no na ade twa wo bo se moja no ba e moja na e pa no e ensuo anwa wom enime pi wom enya nwadodo enti wu se muja ne nso no sa red blood cells ne tiki 120 days na ahye enti any time bi se wunya aduane a ebetimi prepare oni pedo emre nya hoden sonko sure white blood cells no nsuo na ka ho no ende any time bi 13 days pe no nso no wa enti any time bi se wunya nsuo na wo se yenso ya adwen se o eni peduan de yenya aduane bi a ye dipintin bi adame enti nuane ahodo a ye die nsuo a ye nom ne mebebebe e na ekumi ni pedua no obi enya typhoid kan ne ye some kronketo ano a ya omutietie nsuo mkosa nsuo ni ade no enne kumase ne nkan ne ya age afa na efi na de ba but because of say ye niam ye die ni nuane a ye die no ye ni nko ho oba ya no odidi na we say kan ne utimi say obi benya stroke a na nka yesusu no yakase papa we di obo no brawo ti stroke no chi ne ye no kona bro san so a onzi fom biem da bia na obetena bro san na obetwe no ho wa bo ne bra ne ka sisi ase ne ade enne na obi sika 10 series na stroke a chi no obeden stroke so yen kura ya de o e yesikafo ya de
enne saa ya de ni nyina hiafo agiafa ni sika ekuta no ntimi nya hwe enti saa stroke na aba no kan na mpanyimfo one eche nkra nya obitimi ba below 18 years na stroke ache no adenti na wo se basa ni nyina ye se one emema ni bi ho a opeso of aphrodisia no no oba da yire no mo oba nu sa mpa ono so ye bema nti nu a wonu bia ne niema ye de mi ni pedu eno na ekun ye o enye bibia mfiri ba bia o nyame wa anye ni pedua no sa se emeye mre ena dem dabi oye ni se enipadua na no all cells tissues ni some organs a ebuo nipadua ma nya hode but ya bese no ye de ane ese no ko niema me bobɔ so ye ene ane edie ye ne ane no ye ne ane edi ma nipadua no ba bia ni kwa so okɔ ena number of hours ese oda obi die nu enu a obeyare udi agwo bewu ebese wu kidney obi o so mi dia mentana ye ma me no a umsori amachi kodwom kwa ma so mi ebi o kodwom anadwo nyina watena wa anadwo mantem obo besa wi tv sa obo ye program sa hudu obi abi enti wada chakra 3 hours ahimatina no asa sorry trotro dive is the same thing trotro dive ono bi a 2 3 no sorry no okọ adwuma okonso ade be sa o mantem enti de bia ni nipadua no activities edi nipadua en na ekuyen enti se nipa no nam nioma a waboro isu nyina mu a kwampa no ne kwamben nana kwampa no ne kwantodo no eye faith in particular na the number ne tudwa fato na me de ye branches ahodo no Ghana ha de bibi branches yeah enti ofa number no a oba e de mfidie na ye adwuma nana oba e me kan ya de ye hono ye nyese wo na obeche se ya de na so me asa abehye Debi ye hu ne se obi o ha hu se ne mfine ne ya but de de ne mfine ba na ese ahwehwe sure obi tie ne ya de tie de ba ese ahwehwe sure obi enya stomach ulcer ne gumu ahodo e wo stages obi o diabetes your type 1 type 2 e wo se ahwe obi enya arthritis ne your gout your osteoarthritis your osteoporosis e wo se ahwehwe hu the type of arthritis aba obi eni ye ya ohuna die ade mani huna die obi eni ade be na ohunu ade ne sie eso ohwe nye se ohunu so ani ya na ode aduru aguso eso ohwehwe eso woni befra nti obi ho a wode ne kasa nani no onsu ne nisuo tato ada because e sha ase ne ninu ya no eno no ade aduru guso nti asa the pressure abena ninu so nti oyi bibie yi ti agoduru glaucoma no so ye duru a the final stage no ni bedum nti obi nyini nani afra obi nyini nani nda obehu nipa dodo na wose mani ade be mami hunu obi hwe anfo so no anyinya nanim enye se bia wia na abo numbers na ye bebrebe wo so ohunu God yes here and na niema ye no ne phone da bia se kura de social media nti da bia me wo fo kura no okutan phone wo hwe okọ social media ti da bia na ni phone be na ni no owi ya no okọ TV o free TV ya no oba no phone so o laptop na okọ nti sa ni ma wi nyina ni nsi bibia obi o tire phone so pa no wa steady ehunu o se wo ho anu ani so wo ade wo ho na ye bebrebe o bob o so no dem kura mo se bob no aye bebrebe nso ba akopɛ ne bo misrawo fanamba no mame o ba nkan ya de afidi na ba che ya de no na akire aduru aye mfamo ya de duru mo wase de tibia no ya de ne be kokko so a emabiem a homeopathy ayaresa ne yeka enye ayaresa fufuru bia Faith Homeopathic Clinic mame na number ne 0244 58 38 59 0244 58 38 59 Tigo line here 0275 96 94 0275 96 94 14 na ye wa hene makokobi 18 akra ye Santa Maria Abuya Junction and Antiku Junction Kofori de Opole Junction Landry Managers Road Takwade ya Naje Police Station in Chompe Western Region Obugo Station Old Aseda Udu ha ehon yera kanana nyame onhyira opi onhyira wonso arofo we ye oru akofia mponsa na Faith Homeopathic Clinic ena papa ifri se wutie nimdisem ene nsem a emu do ya wabe kyerɛkyerɛ yi wafidie so a onua eno kyerɛ se wo yade a ha wo no nya baabi a ne sɛ wo de kɔ baabi a de wote yade na se no obetumi aboa wayi yade na free wo no ɛhɔ ne sɛ fata sɛ wokɔ enti uni Faith Homeopathic Clinic emu mpanyimfo behia ɛwɔ Kumasi Krobea mu ahene makɔkɔben
ɔno bɛn Geomax company no 18 mu junction ne so a sɛ ɔno mu hyia onua ɔbɛyɛ nhwehwɛmu de ama nei uti yɛ ɔya no obehu ade korɔ usisi no de de baa obehu oyafunu yade no de de baa obehu de enti a wontumi ngo no de de baa obehu de ama prostate na bɛyɛ kɛse ama sese yɛ de rɔba kora na akotum no de baa yɛ no obehu de ama omensɛm kɔfom ama obɛma ne fon ama obɛma ne ntumi nsɔre ntumi wati ase sa ntumi no o de ani fit homeopathic clinic fo nsia o ensia ɔno bɛboa wo ama wo nso wani agye anigye wo wiase ma mema ɛyɛ baako pɛ ana meboa hwehwɛ sɛ anigye ni bi uni bi a wasɛbo ɛya ɔno bɛboa wo ɛwɔ saa kwane so 0244 58 3859 ɛna 0275 96 9414 twɛme mitwa me ho aba apomodin mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture anya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being abusua pomodin ho hia me yie esne bibia Entimi manom pefie ha. She, woye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also woye Hepa Plus wife na abwa no. Hepa Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobodra mapa. FDRG ejweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode biribi sie me daa. Oh, me. Ada minim. Deɛ mede sie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Dawood 3 sister capsules. Ya ama nomo ama kane sisi a na mentimi nyina me naso no. Ɛsɛ metimi yateɛ nyinaa. Efiri na okura yi. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma ɛna atumi sɛ sabro so ama me. Na akɔso ya wonim sɛ ɛma ɛne mɛma nyinaa timi no mpio. Na ɛnyɛ Dawood fo yi a na yɛ Dawood ointment yi. Wo mo na ye se nansan na wo complain waposo usisi ani ade yi ebi na me de twitwi ya wotisi ye yo so the Dawood ointment etwitwi na wo memene 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we de twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ne obi a onya mfinhye dumienu bibia ni afre 0244-886437 and 020-168-1717 FDA aje adwadie nkratoyi atum Dr. Time daso minya wudenie woye kikim abna na woya yaro fa here Midimafo Herbal Clinic asane nyina Midimafo Herbal Clinic Dr. Time daso me ko ho a wonum hwehwe me mu eye me diagnosis no e de be ye ka diagnosis eno bi ena ɔhyɛ me bra yare no bɛkɔkora enumpo ena hwim yare no etu afi me widie mu a me bɛkɔ Central Market akɔtɔn me nneɛma yi o waasi bɛ ma stroke no so ɛkɔ hwɛ ɛhɔ sei obi ntra wheelchair mu emia mfa no nkɔ hɔ emu nsan fa no yade mabiu apart from stroke yare a otumi sa ne ntem kora no awo nso wɔte ne tɛ sɛ ɔbaa ohia wɔ na Dr. Tam da so ɛbɛhwɛ wo a charge no kora wɔnyi sika no agye sɛ nyinsan na bawie ansa na wagye ne sika enam sɛ ɔgye ne hudie nti ɔsan yɛ penis enlargement woyɛ bɛrima na wo bɛrima no so a woduru hɔ no ma wɔ ma wɔduro 5 days na ahyɛse pagya ne mu pagya ne mu a kɔsi sɛ wankasa sansa wɔpɛ no na afei wɔgya duro no fa malaria hepatitis B nyinaa wɔsa diabetes hypertension prostate ɛne yareɛ nkaeɛ no ɛyɛ no koko koraa Midimafo Herbal Clinic Dr. Time daso ɔwɔ abuakwa agogo Copas last stop wo yare afrɛ na kɔ 0244 774282 anaa 0245 616336 Midimafo Herbal Clinic Udimafo no hwa obi benya wo a na firi yade ɛna apomuden so yɛnsrɛ nkɔkwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ɛna
ɛna selenium ɛna wasum de agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi sɛ ɔmagye maduane bi nkɔsɔnhwɛ sɛ timi sanyarewa bɛɛ sɛ wɔ ha ne akyire asikyire yadeɛ mogyaborosoɔ kokram ahotutuo ɔde apua bɛɛma ne ho nsu agyene no ayɛ mmerɛ wɔ mpam deɛ ne nase ataatai stroke ɛna deɛ napɔs ayɛ mmerɛ future life smart food bɛboa afei deɛ ayɛ abusua nkyɛmfa maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san yɛ adwuma kɔ nkasa ni mu saa na diabetic theory no so boa wɔne a ɛnya asikyire yadeɛ sickle cell typhoid asthma brantia ne maba a ɛkɔ gym mompɛ high protein no bi ntɔ ɔbaa bi a ɔpɛ sɛ ne yɛfunu yɛ flat no wohia smart fiber ɛne zero smart food a future life smart food di aba no ya Bolivia enterprise na akɔfa nnuane yɛbɔ ɔman yi mu ɛnkran wɔne Ghana Telecom University no yɛ opposite Kumase wɔbɛn sofo line alignment ɛna tema wobɛnya bi atɔ Evergreen supermarket frɛ 0246 010150 0242 878090 future life smart food ɛbɔ daakye ho ban Mami, ma sisi me pao. Na me papa nso uso ni ma odi wi. Eno mo wa hene. Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen. Ye de mo kofie. Wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka be yen si yie pa. Ka me kire wo. Na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no. Ke asa magic. Sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa. Abefu fidi e free India. Na yare ni hye hene. Ebe kire asa kire ho adura. Yemfa nsa wo yare fast kra. Oh wada. Na adron kitinkiti bi a se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mekaja de yen emema ye mre wo mpemu nyina gallons gu kon ho bebu nsuo efika makam gallons gu kon ho bebu nsuo efika makam a wotimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama ne emprensa sunie na metu de yi bi nanso ankosiaga ba kokora de enkofo yi se akosi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo ha ubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no ha ubia beba obo ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem firi se owo mfidi kama wo de adwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwo da aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwo da aban he bi koko sisie we di oponko penentem de je won mo number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve Ewra me pacho bra na me hwa de wo bag yi bra aden enanso biem time heba me hye ya me ka se yi ba akun ane wayi me yensen bra sanya time heba me hya esia gyemi ni me fiefo enya de abaako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hya me ka se me di won dance ya heaven ene de me kwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi anidie no time heba mixture duo no ene ye ma oba a wafa afuro de wo ma akoda nofo ene akoda woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atridie malaria yi bi ansa se upetam heba mixture enuro dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na emu Fre 0244417669 Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ FDA agi adwade nkratoa yi atum Perfect Star Entrepreneurship Training Basu Kumasi Heya Cultural Center and Ebekoso. A 2 days intensive training. Date near 11th October and 12th October. Mankesimunso Ebibekoso Ewo Batampa Entertainment Center. Date near 18th and 19th October. Bra, New Suyansa Numa, Nemwaya Brabo Nesi Council Emra Eboto. Registration fee near 50 cedis. Training fee and so 500 cedis. Eda form cry. Insanuma Hudwa Ubisuani Bine. Homemade charcoal. Ye Chao Send Yobetma Ye Bidie. And now Beshi Bidie Ewa Waufi. Home
homemade incubator, cocoa butter cream and lotion, cake, meat pie, shortbread, emulsion paint and oil paint, organic weedicide, fertilizer, Azuma Blow, washing powder, fruit ice cream, honey making, war, snail farming, mushroom farming, alatasamana gel, bridal fan, parazone, after wash, and no bebre ay keka ho. And until 11th and 12th October, imiensia wo Kumasi Cultural Center, ni ensuansa no yuma mom. Who performs Yibia Bra radio station in front decks, and as a friend matrufu edidi so 0537 681 737 and answer 0243 299 938. Agu Ghana for mama ye nyina insha hey eja na eda asam na wa frɛ ye nyina wɔ ha sei mampanyi John Mahama say what the 24-hour economy ehye eba abeboa aban ne ankrankran nyuma nyina ama wa ye adwuma da mu ni nyinara na saa enhyehyɛ eda na wo hwɛ ne mu kwan sɛ ebefiri mu aba mampanyi Mahama pɛsɛ oban nyuma ku anipa oni won di zawoso dɔso bi te sɛ DVLA passport office port customs any ankrankran nyuma ku bi te sɛ wona wodane enuane ani agro processing factories any companies are ya kwanya kese esisi adan be ye adwuma edan mu nchichemu miensa me kyese donhwen wotwe bia woka se emwa be ho asem na woke e ba no ankrankra nyuma na Mahama beteteto no so amo na wayere bambo mu asanso abo mu sikasem kwa na watete nkane abo nso amo we na ye frɛ no formula 133 eja na formula ben so no e kyese adwuma baako nipa miensa be no edan nchichemu miensa wow we die eden sakra kese be bankasa formula 133 obia bedidi to abama nsakra papa to abama John Mahama and NDC. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay, out of 4 yadamase yakoya yaba. Aha ye 102.9. Aha eye OTEC. Asem Beba Dabi dwumadie no eno wasogusu awutie ena wiei ohwe show no live. Wiei eye Mama Stella Ejiri. Mama onona ofri eputioja. Na waba yanim ha na adia nase bema eye ne baba kunu ekwani ode na toso ene kwani ode na faso nti ena ama maami ewo yanim ha what is say yani fet homeopathic clinic for ebon komo awiei feti for yadamase ene monsra ne monkyerɛkyerɛ awiei yebeda hepa plus pavi and plasmos for nso ase de fearsome 3 sani etwaditia efrɛ no eno nso eyenromiensa ebenage heba for ena akofa ede aba mprempren ya ye kasei anuanom akwanya no aba se wodwene well being ho a de aka nyina ye mfaso ma wo enti na yi a ye kasei se unipadua ni nyina yi a yade enedi nipadua ne so atrantwie enti enawiei obema na ya boto na wawura baabia ye to ne aduro Ghana ha bia no emu na wakwa akoto hepa plus pavi plasmos ye woni nsuo ye woni topa ye se wunya bi na se wono nomo a ebuo nipadua no obi wo ho a ne nsabuo mu nye saa bere ya ye kasei obi wo ho no mo a sebe akwa akoye se stroke yade bi ebia nipa ni dinkanya mojabroso nipa ni nya sikire yade bi wa ampa akira akwan ya nhwe na akwa akofa stroke nwudwe yade no na ba beto fom o sa nipa kro no ma na ma otoe awie isa chidi yade bi enipadua mu yaw bi ana atenka no ekofom oyo ba sabe yeso mu ase tabo wadama saade no enye pa akira akwan na aduru a wo be no mu ebeboa wo saa kwan ne so am otumi agina brane na yeso mu a behu saa sa electric bi na afa mu eye de fearsome 3 eye hepa plus pavi na plasmos eye nomiensa ni nsuo wo ntopa ye wo ho obi a infections say how obi a sabe obi ma na afon akaketu bi infections na akofa saa how ya ba o onu adwene well being ne ho na well being no hepa plus pavi plasmos ene betumi aboa wa manage na yie ba bi eto nu obi a wo Ghana ma mu no okwa ubenya bi ya number eye 0542 778572 ena 059136788
wanya saa number de frɛ memfa nya akwadworo de wonte asie bia na awie ye bekyerɛkyerɛ mu kama pa nso na yɛde amawo awie ya na wahyɛ ne nso sɛ ubesi dan ɛdan no de ubesi o na kyira asɛm anua yɛbɛma wasi dan ne Ghana ha no atenam te sɛ de ɔwɔ amanɔne wobɛtena wo dan ni mu te sɛ de ɔtimi wɔ amanɔne no ɛyɛ Latus Enterprise ɛna ɛboa wo ɛwɔ saa kwan wei so mepaakyɛw ɔnom na akɔfa PVC pipes bent ɛne fittings a ɛyɛ kama ɛde aba ɔnom na de Turkish doors aba ɔde paints de ɛyɛ kama paa na ɔde aba ɔde chandelier light ɔde wall light electrical cables kitchen sink and taps tiles WCs normal bad boot pumping machine ɔde bathroom nneɛma bi te sɛ telephone shower set complete shower bathtub jacuzzi basin shower glass corner bath with panel toilet roll holder ne water closet mirror and water heater anuanom deɛ wo hia deɛ mabobɔ so yi ne papa na ne boda form Latus Enterprise ɛna ɛma obie brekumasi adum aseda house kwan ne so ɛna Latus Enterprise yɛdi adwuma yɛ number ɛyɛ 0242 61 65 85 0242 61 65 85 wanya number ifresi se ya oni enkasa na de wonte ase ne nkyire mu mawo na 3P garlic mixture ɛno nso yɛ aduro ɛyɛ Piwak natural health for ɛna akɔfa sɛ aduro we di aba anuanom a mutie me na awie yie ɛyɛ aduro a sɛ wunya binom a ɛboa manipadua no gyina yie sɛbe obi yɛ hɔ a ɔbɛda asɔre no na wayɛ boho wayɛ mrɛmrɛmrɛ wayɛ no ho hwie nyɛ yie meka sɛ ne blood pressure ebi ɛwɔ soro anaa ɛwɔ fam obi yɛ hɔ a yɛaka kyerɛ nsa ne cholesterol ɛno nso kɔ soro paa ne immune system no ɛnyɛ adwuma koraa yie na pɔne na pɔso nyinaa yɛ ne ya obi nso wɔ hɔ a nipadua no wɔte hɔ a na honho no ɛnso nyɛ duabo onua aduru a wonom a ɛbɛtumi aboa wo na yi fi ayi srade tam ɛde afiri wontini mu ama nipadua no tumi agyina yie ɛyɛ 3P garlic mixture ɛduro ne yɛ paa na baabi ɛtɔn no bia no kɔ a wobɛnya bi yɛ number ɛyɛ 0248 92 8824 ɛna 0201 00 0021 ofrɛ saa homa wo ya Piwak natural health for a yɛde 3P garlic mixture no aba ne yɛbɛgye so na deɛ wonte aseɛ no yɛakyerɛm di ama wo ɛnɛ awurade fie herbal center ɛyɛ Dr. Amankwa ɛna de ya no adɔfoɔ yɛade ɛyɛ o ɔdwomtoni bi koraa de ayɛ nwom yɛ na metaa to kyerɛ wo ɔsɛ yɛade ɛyɛ o ewiase yɛade ɛyɛ o ewiase mu yɛade na di wo wo ba o onipa mama bibi hyɛ hɔ ɛno nso wɔ hɔ enipa benya wo a ne firi yade ɛyɛ a mo hwehwɛ saa nwom ne mame na memɔ enti nam sɛ yade yenti entena hɔ ma yade nku hwɛ awurade fie herbal center Dr. Amankwa papa no waduro sɛ yɛ a me ne wo kasa idie akwanya no aba ma sɛ sɛ wo wɔ hawo ɛwɔ wutimu a papa no waduro nwanwaso bi ɔde yɛ tirimu adwuma sɛ wakote enamu yadeɛ bi emojabroso haw na ɛhaw wanya twere yadeɛ typhoid ulcer stroke yadeɛ de wato fam sisi yadeɛ wuntirimu twetwew enipadua ne mu ya wo ya wapone waposo nyina ya wo ya wayɛ mrɛ paa wɔ mpam wonsabuo mu nyɛ onso wo paa wo bra awurade fie herbal center na so ba be wura sa fie wi mu a obenyu ahotɔ papa yi wo kumase kronom bosie oben red park ne number ɛyɛ 0241 09 3915 ɛna 0549 20 6633 ofrɛ saa number we sisi yɛ ya awurade fie herbal center Dr. Bejo so ono be kasa na de wonte ase no wakyerem awia Volta Drill Limited ɛnɛ yɛne yɛtunsuo no Volta Drill Limited yɛtunsuo Volta Drill Limited yebetunsu papa ne de amawo enye se ote daase ebre wa na wo ma akora so obi aba nkyɛn mimi tunsuo minimunsuo tu na no akwa bi ayi oho kra ya bo sori ya chi ho ba bi samai ɛhɔ na ma mini free buy wo ma akwa bi kwa wensani bi
ekoko tu nsuo ma na wasan bodi atu nsuo ne so wa obese bia no bia adua nyawe areho nyo obia na efa no so meya adwuma maye ne o efiewuru anom ye ne aye han dan nyo obia na sese efa no so meya adwuma maye wa hwe ye nipa no be hye wabufuo wo be ye de ense so ye wo be kye no wo be body twade ho no da ho no awu aban so no be ko ahye onfa ho so do sika ama no wo hu se ne ete no enti sa wo penipa a wo betumi aye adwuma bo wa fa de owo track record na be nsutuo mu a ono mu e wo track record no eye Volta Drill Limited enko ofu enimu nsuo tu hwe ope ono mu e betumi atu nsuo se hoye anwem hoye afrom atechem ensuom hoye abuom bogase so na fidie si so pai no na buo ni su enso still na fidie ne pai no afidie no tumi dwawura baabi akoduru no ya asase no na yase hwa ankasa na asase na yase no ebo kakra kabi ene butu so otumi pai sa abuo ni mu a enzu papa nko a enti obia otwa nsu a ni nsu e de no Volta Drill fo ne kotuma no omadwa asase na yase bokakraka no awura yase ho ene omotwe ho nsuo ne de ma no wati ase tinipa ni nsuo no de kama Volta Drill fo omutu nsuo ma wa nsuo ni ntwawo omutu nsuo ma wa emofie o omutu nsuo ma wa nkodu ba bi manka se me ma de ni ntumi ntwi nsuo tambia wo nsuo wo fi o kire se yakoyie eni atwe nsuo di ama Volta Drill Limited o de awama nkwanchefo ebi kura ba betu ama problem aba ho frɛ yen ye beba abesiesie ne kama de ama mu fie mu nyumam mu krom mpotamo ho nana to bi mu ade hye nsuo adwuma na wo ye frɛ yen ye metu bi kama ne yemfa ma wo ye number ne ye gena frɛ yen wate ye 0244 29 9520 0244 299520 and 0266 43 2210 Kumasi ya hojo da aban ene main office ne wo ye wosunya tachima ne doma nyina oni ninkita ho onua ye beboa wo ena udide Francis unipa no POP guy no na wiei wa mama nyante yese onso ne o squad mutie program no live ena wiei Francis, a very good afternoon to you. Oni wa bedwafo nyina e say dia mo yam adwuma okrapa POP wiei me mo ha me dia sa na mfra POP. A very good afternoon to you. And then so awodadie mu nchi ankoma wo mo yentafo Leah ene Rahel ene monya afeko edi aka momfie ho enuanom yi emamieno na your one and only Pious Agyemang accountant hey na moy nya ware na moy se osire nyankopon ni nhira osire nyankopon na hoden ene ne nkwa husan se Leah ene Rahel enkamo. God bless you. Happy birthday to you. Afei awodadie mu nchi ankoma wo onso de Guchimani dino honam se owo patase Guchimani patase na wo enei wanya afeko edi aka onfie ho na ene Kelvin ose o ma happy birthday osire nyankopon hira edemawo odifo nkwantabisa nana Krobea maame Stella Ejiri asembe na awubisa no da sie nyaado nana Krobea good maybe sa maame Stella se eno Stella enyambia woni wase entem etisei dio abrantia ware obaba no woni ne ntem etisei acho me na master no first ne de no ne mentam ye nyina yete kama no omokọ ye na chi ne de one me nhyada nye papa ansa na ode oba no be kọ no
ansa na odo ba ne be ko akomo ntete ya na se obekọ ukrom ho no na woni ne ntem etesai no one me ntamo nya yidie me ade me chia wo mo efre wo mo bi so mo mpomba one me nya tesa first no dia na de sa dia de buy follow up to it dia na de buy menim enti wo hwa na wase ne won tesa first no dia na de buy nti ne one won tesa first no boy na nkasa no sa na ne life city e mene me ma na me nkofo yin hu obi a wonte nanim enkyere wo bia okay na ta esan omuko ukrom ho no manase wode oba no ko akom ntete no a obonyo so no watimi ahwehwe wa ase na kira kwan me pa chaw makọ ne fie ho makọ ho mple no ni nyina mekọ na ọma topunu no mu me bomu a menya oni ho na unim ni telephone number pa chaw de bi me phone ba ko na ewo so ba no so asai enti free se bra wo ko ukrom ho nyina wo ne wa ase ni nhia 101 unhu na kira kwan wo frɛ oba no so nhwehwɛ wa ase no entie na no disem mpo me nya sa de no papa ena me de asam no ma no nti o papa na frɛ boy ne sɛ wo mla ena ono so wanko na oba no papa frɛ wa ase be ma no utimi pɛ wa ase ne number free ukunu no ho ese wo behwehwe wa ase na kira kwan pacho Dabi enti probe pa ne dawo ne wa ase na na se amana be ne dawo ne wa ase ne ntemu a woni ne ntemu anamo ntemu wo pe won kasa yin nana me pacho wo me de menene ni asem bia sa na so no no hu a woni nam wo so nti me so me mpasa nti ama me metem baabi ba menene kasa di okay nana Krobea mawie wa ba obeyeda pacho Dabi oba na aba obeyeda mbana mo oba na ko baabi aba be ka kire o se ma me yesi wa be ka bibi sa kire oda oba de acha me ma me ebra owura no obeye oba no ho ade no obeye ma hwan pacho me ni mekunu ni akatwan wa busuafo hwan na wo ho sa abre no me pacho me busuafo na me ni akatwa yi wo bi omo akaso wo fante me nkaso wo we me se hwan na wo ho be se me hu wo ye maame unua wo ho ukru ne papa nso ne nabusuafo wo ho e na hwan no mu bio wo wa busua side e no ope me busua side no na me bla na ono ya sofo na we ko gina me nua na chi me ba na chi no no wo ho onua bi ye sofo a wa ko gina wo ba na chi sesei me nua na me bo me nkuro na me ka kira mo sei me nua no na sa ono ya akwara no wofa nti ono no na akwara no frɛ ne ne di nkomo ona ya sofo me anka nkire me ono ne ko gina mu me ko bu nsa wo nsuo mu ho awoyo sofo se peda wo mtwer we dia wa ndoje no ade no wa ndoje no mo hwehwe ma me na me mbɔ no awoyo sofo peda wo twer onso wa ndoje ade no wa ndoje we kura di osa to ne mfante wanya dai me hunu ho hwe ntira nka me wo ne twade afei ebe na otwese ni na se ni bosome se ni na saa ensensemi ehya ase emfa sabaya kobusumi miyenu o hya ase so kogu nsa wo mukuro mu konya so ne me pacha no di ache ebe se ni me fa nsa ya kwafe mpacha efiri se okogu nsa ne ba ye ne ade ne be ma no wahunu da me nua ibusa wo de but me pese me hunu firi ho me pacha ne de me hunu da okogu nsa ba ye no wahunu da na me ba ne na ne ho adane nti wo wu ye nyina na me kofie ho ekodwale nti na me hu masen na wo to akwala ne din no so me ho bi ti me hu masen nti wode ne kɔ akɔmfofie sɛ yɛn hyɛ na akɔm no de ebe bosome mienu nie efiri ho na unhu be ma ne bio sisi a utietie mu ɛsɛ be ma no wɔ hen me bisa me ba na ɔso wetu kwan me aso makofie ho mienu ne nyina me de ago ya topunu no mo bia nkasa afei ebra be ma no begye awade no wɔne hwan na bae me pa cha ɔne ne maame ne papa de ekosue o maame ne o papa wɔne ukunu mabɔ mama ne mpa cha ɛden na ɔmo so kae me pa cha maame no me ka kyerɛ no o ka kyerɛ me sɛ okɔ yie wo baabi afɛ no wekodu nkran nti wontumi nsan na chi mma
nti ewo mu a na me san frɛ no sɛ papa nso so o maame na ɛkasa yi na papa nso so o papa so da me say ne yere no me frɛ no odidi matem no ɛna o papa so ba mu nti o papa ne ba mu no ɛna o ka kyɛ me say me nkokuro mu ho enko busa wo mu gina yes ade no wakɔ aba ɔbɔ na manie papa na manie o si sɛ de na wayɛ ɛno so bɛɛ na sɛ nie ɛno so 2 weeks ni wate no onyantu anamo bia mfa ho mesrɛ me kan ɔmo nso yahu sɛ mo yɛ mfante a ma ɛfa nso firi asene ɔmo so ɔmo yɛ denfo maame ne yɛ santini wonim kura ɔmo firi so kuro ni me pacho me wi efi kakra saa okay akra me da se okay mate maame mfonyini wei ɛyɛ hwan ne hwan a deɛ da so yɛ hwan ne hwan a ɔba ne yɛ me ba na ba ma no so yɛ masena ɔba ba ne nie wei yɛ aware ni mu no da wɔyɛ ne ho adeɛ no ɔyɛ ne ho adeɛ no tisesi a ɔba ba yi ɔno na ɔwɔ akɔm nteteɛ no ɔbɔ wahu sɛ ne yɛteɛ ɔwɔ 28 years ɔne bɛɛma yɛ awo sɛe ɔne na awo mienu ti ɔbaa ne nie deɛ sese yɛ ne kunu ɛde ne kɔ akɔm nteteɛ no ɛyɛ asɛm o bɛɛma no ɔno ofiri hi ankasa ne nkyi ne he bɛɛma no ɔmo yɛ asantefo na kuro no mpakyɛ me wie fie yɛ mantam ha yɛ ɛbɛn he bɛɛma no abusua wɔ brɛban ti bɛɛma wei na de wo ba baa yi ɛkɔ akɔm nteteɛ wabra a waama wɔ amaneɛ no ada bɛɛma na akɔm wɔ ne fie anaa mepakyɛ ne yɛ menim na baabi a ɔse wɔ mo kɔɔyɛ a ɔkɔkɔ huu sɛ yɛse wo fie nkonnwa wɔ no ada yɛka kyerɛ ne sɛ nkonnwa no na ɛha ɔno bɛɛma no abrabɔ anaa mepakyɛ ne mentumi menim fi sɛ mebisa no no wama me aha wo ba ne baa hɔ a wɔbɛka kyerɛ wo sɛ fa ne kɔ asen no wanka saa asɛm no amfa nkyerɛ wo ɔka kyerɛ wo sɛ yɛse wo fie nkonnwa ɛna ɛha ɔno ne kunu abrabɔ anaa ada bɛɛma no ɔyɛ adwuma bɛn ɔno korɔ ɔwale no tontɔn MTN ɔyɛ credit TV ba sɛ si ade ɔwale me bɛyɛ kyin deɛ fried rice no wɔyɛ ɔtɔn fried rice ada na adwuma na sɛ fried rice adwuma na sɛ ana mepakyɛ ɔyɛ adwuma no paa wɔyɛ ɛna ɔsɛ ne yiri fie nkonnwa na ɛha no na nkonnwa na ɛha na ɛyɛ dɛ na afei deɛ wama ne yere aba sɛ wɔkɔtete nam na aba bɛyɛ kɔmfoɔ mepakyɛ ne deɛ menim ho asɛm okay mepakyɛ ɔbaa ne nie sesei ɔno na hwan na di asɛm yi akyi fowadwa na mentie Asem Beba Dabi mepakyɛ yɛwɔ 4 bedroom house 2 rooms biara yɛ self-contained 2 rooms biara yɛ self-contained ne yɛtɔn sisi a me no kasa yɛtɔn ɛyɛ 4 bedroom house complete one yato fence wa afa ho yɛtu nsuo wɔ hɔ lat wɔ hɔ biribiara wɔ hɔ yɛwie ɛyɛ fie nipa tim na wɔ kumasi atimatim dɔme ɛwɔ kurom pɛɛ ɛbɛn good foundation international school no ɛwɔ kumasi kurodua yi mu yɛtɔn ɛna fence wɔ nimu no asase yantam da nimu wate aseɛ enti baabi a yɛsi dan no asase san da nimu a wobɛtumi de ayɛ ade kɛseɛ yɛtɔn ɛboɔ ne da fam kama paa ɛwuni ɔpɛ sɛ wotɔ sɛ wɔ Ghana ha na sɛ ɔwɔ ama no ne wobɛtumi afrɛ saa number wei na one wɔne akasa ɛyɛ 0241 198922 0241 198922 afei wɔsan wɔ Sion SD car ɛyɛ 2009 model no ɛyɛ 209 na nipa na oyu so no oni Ghana ha ɔwɔ aburukyire
ti oba no abetu di ba ku bi oba no abenti engine ne ho den petrol engine ne ho den what ya see latest mono Ghana had ya na mo de number plate ne toka no ya mo hwe engine so ahoden what ya see engine ne ho den enti car yi nso so ani je ho a ani fie ni nyina no eye 0241 19 89 22 and 0548 18 1000 o frɛ no mesi mu bia one wo mo beka Jataba akra oba ni nie ani for very nice girl we dey nana comfort nice girl comfort nice girl na ni kru no wo na wo ani di akomo ani wa fa ahokwai ani wa obeye chiame na comfort kunu ye chiame adenti na sese comfort kunu ye comfort chiame dabi ya nya ne sa omo mienu a na omo twawe obo Asem Beba na okay comfort kunu ye dan ye chiame me yeye you say the omo na ye omo de o sa digital de ma no na wonta hu so omo ye bema chiame na mema ne de obi a na yire ye konfo bia o na ye chiame wa nya chiame o ye bosomfo sa ba nsa bibia wo ne begu ba nkokọ bibia wo ne betwa konfo ba kunu ni kunu ne de se ne obehunu mu kama bibia mfa bibia dabi na wo wani nya wo yire na akom na fa no na se ne kunu ne yire aso wo ne na okay enti o de anya hwe incoming konfo ba ne kunu eno ogina ne nchen no okay asam ne ba ye no kwabna mark wanya no de Michael se mark de ni nyina esi ho a ye mark era ye twa so ene ye ne mark ana meboa enti Bema na nkasa de minya no na ho anu anya no oba no Abigail Afro Abigail Afro so okay Afro si Afro se o sa no mo ka kire mi nti me se Afro Abigail Afro ni din no eye de na wo frɛ Bema ne kokosi Abigail so Abigail number na dumba Bema ne number ne kuta Abigail number dum na nso ni kunu ne normal ene kura no nti me frɛ no o kire se Bema na tukwan nti me de asɛm no tu n'anim ma ɔno so kire mu kakra man na ɔno kura de wɔse Bema no beba anwumre na kanyame bu akina omaba se nye sanso amande ombeba ni tia wanyina nim se nye Bema no na de na akɔ akomtete sa na Abigail ka na owo fie sisi a woni konfo nchen sa na Abigail ka sa na ɔno ekire owo Abijan kwanta hono no owo ye ba fie sisi e ba beto no owo one ne ban nyina hono mote na Bema no ɔno no na niema na ɛha wo no na ɔkɔhwehwɛ ni hyebrem to koye no na okohu se ya kom na pese fa no nti omo ka kire omo konfo no mo ko no ho no ka kire ne se eti se ne busuani wom sa na o matumi agina ya mu niema nti omo ko ono mo fa ho ekli kotu mo nti ne wo fa ginae emo mu yi mu amamre de ma no na no ne maame ya aka na ne maame mimi busa se obusa na wo se ne maame ne nkasa okay one ne maame e wa asem enti ne maame no enim se ontumi mo ne maame amane enti ko ne wofa no ma ne wofa no mu gina mu ye de sese wom no mo ye na sika semu wom ama ne wofa no mo ka se om beboa no ama ne timi atwa enti eno ho adwuma na oye Bema ne nim ho hwe ode akoto ne wofa no mu abusuan panyinfo anim ne maame ama ma frɛ ono afrɛ Bema no a o ma hye se na wotwi mu a o mo ne abusuan ne maame ba bihia so nti eye maame eye ne nwanwa se maame ya sa pagya asem ne de aba na bibia mu no ontumi nkyire mu bebre wo fon so kakra wo no wo de maye ni na emom obeba na nkyire mu a ono no wo no one Bema no o ma ba be kyire mu de amaye nti e kyire na asem kakra gu afidie so se nie ye bebo amama nsan so ate but I can make sure that the crew for men are common. And I said, yeah, man, I was so me, my brother. And I'm living in a 2 hour. You look at my daughter that it's
And I'm Me too, pa. Maybe mom na me bisuano. And can a montu and no. And you do come with the tower. I take a picture of the palace. And me, I may see me. And I feel mom that you man. Oh, yeah, no, papa. And Chirasano. And I'm a friend, me uncle back. Me uncle don't see it. I'm the student. About your Oh, yeah, no, hello. Me too, and you are. And Diana, but that's so me uncle. And I send them people. But I'm supposed to ask. And to be done, what is your mommy? And what is your mommy? The 3 days time of friend, say, no break. This is our. Dance, and yes, to me, your own shape. I don't see a suffering color dream. Yes, to me, your own shape. I'm a customer, yeah. It has said, no butter, and that's a new. And I'm just asking no matter. With my own idea, more market them natural. But I saw say the only me a who baby. Not so intimate, your own. I'm telling me your bar, no one color. Me has me do, and answer me the butter. And answer me could in a cafe to me be a maid. And yet, may it's a minimum mom that we did too. And I'm a tell no of I said to man, may. And I know if I had just had the on my support to me. Or no one this cadia or what the announce so more and what you are the babu and the other babu. Nam so much. It will be a corner on no nature say, yes, to me, no dear bra. Young Krobea dear didn't free. Never mind, now about on the top family, no on the men casta. And you may not be as a man, and one and I could give them. And I'm calling Nippon one Nippon nature, see the cocoon no me. Oh, yes, I mentioned the man, that man is Panaman casta. I bet me present the men's friend. Not that my interest of the friend could be what we did in my friend a born a money. No, yes, the time to so best friend near in I have for them. I know no understand by say, Memrani and Copai, now the Payasam dear. Many. And I'm saying, no more fat. And then we couldn't, and then penny for a crab, me now, money or Mukuru. And your fire, Mamma was here. And I could not make an so you may have gotten a bush of the sea and a coin. And your baby who. And to some case, Miss, you never couldn't let them apart from the day. A very short one. Mami ya Abigail Afo. Mami, say your banane and I tell you no. Ayanania. Nenia. O say no bad in time to say. Menen and Tamu ya fine, no cry me friend Busan menana no manasi, influence. Intro dia worker in no could be anywhere womb. Okay. My bedja for bebem. Say Dr. Dawood. Onena pamfo epimwa. Dr. Dawood. Akraba. Yeah, yeah. A drowra mi hu ana mani agye. That's akra. Me kai bra me ba sehi. Eyeni mu. Na mene utim nubi. Okay. Bra na wani abre no. Na ye fa moto. Na ye de kwa miaya. Moye munrono. Sanye ehotie. Kwani a mofa so a moye no. Meti wodi na me say no wonder say edrowi etim ewo my ganem. Say otisi sehia na adansi a amanfo di ewo nuro ne ho eye superb. Ebra adwene ntiase so. Say obekuma se a amanfo a edi unuro ho adanse no echen so. And now we are no ahia Dawood 3 state capsules, Dawood ointment, abura dwen enentiase so. Doc, edian na ekoso. Yo, akra me dase. Maminchi a otiefo nyina ene wahwefo a mo hwe wo Facebook. Akra enne won wase esisa. Se wokọ sehwi asase so. And I say Western North in general. Good. Now mpo ukọ ahemfie mpo kobisa Dawood me ho asema. Won be di me ho adanse e di maduro ho adanse. Di akyerɛw. E di akyerɛw e fa adwuma pa Dawood yedi.
Sawa ye duro. Na duro no nipa ne te ukrum. Na onum aduro na ne hotona. I was on yan munyam wom. What I say, unya and munyam say, or far word duro ne ho atono. Nti no matter what obedi adanse. But the idea ba ko ne say, obu aduro na wo ye no. Oye bi saa keke wate so aduro ye no sika wom. Nti wo so oye bi. But Daudi hu say, ye botae kese pa ne say obi obefa ye aduro bia no. Adekura ha no nti a ofa aduro no. E wo se saa de no efiri ho. Na efiri ho a na ono so adi hu adanse a kira foforo. Okay. Enti no se nipa miensa ene beto aduro a e wo se emu mienu edi adanse. Good. Ba ko na e be ka no so no. Na adanse no e wo se be akiri. Oh manom na menom ye no eye kakra aka kakra. Onom bi ka ho obonse ne ho ato no. Good. Ebi wo hokra na nipa miensa no omu nyina di adanse se omo ho ato. Ma me fa sa kwanya yi so ye ma me ba ko ye frɛ no ma me mata inti. Owo New York. Okay. Ewo US abrochimem. Okay. O say menda wase. Na men kan kire wo say nyame nhyira wo. Ami one o generation nyina. Ami na mi san sem pa che ma me adai de na ya ma wo. E no say o ti US na wa yare a che wa na adwen se nko obetena Ghana kra. Wanya sisi yade. Na no na otonro wo Ghana pa o tatie mfidie bebre etonro. But o ye nro na onya resource bia. Ba se de usika Dawood 360 capsules ni Dawood ointment ho asem no. O tie sa no na Krobea se de usika aduro ho asem de ma me nso nhwe. O se omo to aduro no Dawood 360 capsules 5. Na omo to Dawood ointment nso 5 na omo send de man no. Wa use Dawood ointment ni mienu. And we use Dawood 360 capsules miensa. And now me no kase ne sisi no onte se ye ne ya biu. Na san se wo na wo bo aduro no ho dawuro nti. Enu nti na o hira wo. Na ma de se wo wo bo ho dawuro no. Empani hira no no. Na me ya aduro na. Powerful. Oh him pon bi se Dawood. Anya me dibre ne makonwa. Nka me di wachi abedi adanse e wa afidie so. Ama obia te se waduro die edutwam. Wow. Ose emfie maako nkroni. Eno benya sisi yade a emu odin na ne sisi no emu time wi ne saa te se de yede moko na agu ne sisi nim. Wa ye nro bia enko afi kura de wa pa ba se we de no ana de mebeko. Na imagine so ye mpon a sebi o sebi ne sisi ene ya na wa nkura poma a wontime nante. Ose doctor me so menyini bia o. But otie ya na dia bibi kana kuma say Dawood 360 capsules ni Dawood ointment no ebetimi aboa no powerful e no soma ye ma mokoto Dawood ointment ni bi ene Dawood 360 capsules no bi e de bre no o se omokoto Fred Mens ho o start say onu maduro no anopa no anom yensa enumre no anom yensa 3 days no non tehwe. Wow. Efe e ko be 1 week no o tinka se ne sisi ni mu adweno fom emu hihye ne bio Did that crown no power sorry ye no and I all try say obeja ne poma na to ho na wa hwese obetimi anante a o se so ja poma ne to ho kwabo sumeni onti se ne sisi ne ya bio on so ne poma ne mu nso da bio ne ho ato no to hu sampa ye kan ha banura eno ne Dawood 360 capsules ene Dawood ointment powerful. Akura say o ye researcher se me nam se hwi asaso so sei na me hu haba ni bi sei ya na me hwede de nananom de ya kyeyen ne yade ya du kronkrofo a na me raho me ye hwehwem bi me ko Burkina Faso me ko Mali me ko Niger se wura fie bi mu a obenya akokora anasa abrewo a wabru mfie oha. Wow. Me ta sra me ko sa side wa me sra efie mu na hu se obedu ba bi no na abrewa say not a bicycle so when 90 years not a bicycle so or the mandatory bicycle na asoda ne bicycle nim okwafuom akodo na Ghana obi anya 60 years no na ma no kura poma ade amaba akokra maba abrewa how o dabi sankofa ye yinti eno na Dawood ye wura asawikwa ye mu ne yakeka nhoma ne haba ya bomu se ya ye adura ya to din se Dawood ointment Dawood 360 capsules obi tie Asem Beba Dabi awie ni sisi ya ne ya saa ma ne ohyedam kura esu nipa nan kana koma nto ne yem nyame kama koma se aduro na se nipa ne yade very good na onkoto Dawood 360 capsules no
no wato Dawood ointment no e de aka ho na oto de ka ho a bra onum capsules no no the ointment no twi okay o twi na no pa no o twi na nwumre no onum capsules na no pa no o twi bi wanum bi nwumre to se twi na memene good maame ba ko se ne kunu aboya baso nti ante e no frame se ne kunu pese on me kasa right papa no kan no kra kire me se doctor na mianim no kra ne me be ma na mom sensa me hu se me bua me yire ntimi nhia me nti no e ana me fa na chi abribia waka no kra o se na o fa na yire chi saa oh esan so bua na ne yire ntimi emu nhia o ma ne ho ntono wo mpam ne di be bosu me be ya o se hu se obua no ba na bu ahia obua no ba na bu ahia no e fe du be bi kra oba no se mama ye ana o se wampa na o se hwe aduro na ye o mo ka ho asem o radio so no makotobi Dawood 360 ni Dawood ointment no na me start no aduro me sisi na ya me ya no ana me ntimi mu nhia no me sisi na jai se nyem mema nko na ye mre enye mema nko na ye mre o man so ye mre oba wo sisi ya o ya o ba mre wontimi mu nhia ukru won hwe ya ukru be fo waji enti service wo sisi no wo sisi na ya o ya no service no enti obi tie ya wie yi se wo sisi pa na ya o ya aduro ni Dawood 360 capsules akra unim say nsu started to talk sasabro kontodwe yade aba papa aba pa oko bomso maame ba akosi ne kotodwe ne nsu no start say to say ya etimi hunu say ya na obeda o de duku echichire ne kotodwe no ansa na watimi ada na wapega na ato sumie so but bese bosumu miensani Dawood ointment or the sra kotodwe ne so no anom Dawood 360 capsules ensu atoto nyina no case close o se nsu otokro otimi fam wo bra onte se ne kotodwe ene onchichiri bio wow enti obi tie ya Dawood 360 capsules ene Dawood ointment ene ya duro no obi ti kempe so si banko nyawo number ngo be bo mami ansa 0244 88 64 37 0244 88 64 37 and 0201 681 717 0201 681 717 mami ami so mini madanse ene enra me drive long distance anajo no enti me sorry na no pay na me ho nya me good enti me ba beduru adwuma mu no ena me fridge ataba eko share me office na chi ho na kwabrane me dwa me hui na mtena ase akura wadwa no ho ena se na watu akra for Dawood ointment ni bi fa twime akura me nsa we na me ntumi mpagya me konse na me ntumi nchim enti adoma chade akra di office ono omo de say madam ko so na say ya buntie dia dog ko ka no o ko wa ti say giraffe ko no ada so enti di atwime me say ga me ko eno na wutwa ko be nkum me say me tumi pagya na samba kwantu a me tu yi me bedru Ghana da bai me bedru Ghana ukua da nwumre o say metu kwan bedru Ghana ukua da nwumre na me ba ya na me ba Kumase me duru Kumase no na me bedu ukua da no pa ukua da nwumre bio na me san akonkran bio na wo say ya me ta fa flight na ko da bi me fa we dey me fa VIP me ko duru nkran no me ye program wa Adom TV enura no pa me wie me free studio na na me sa akotra VIP no bio na me sa ba Kumase me bedu Kumase me ba take FM na me rebisa say na wo mre na me dey Dawood ointment me dey atwi why will you so adie me what day very good so tie yen 0244 88 64 37 akra obi wa na wa mono ni okay yenim o micro owoso okay opedro ni bi aton kra ho African market no okay so ofre number na say WhatsApp number 0244 no WhatsApp obetimi ane ye di nkomo okay opeso oton bi obetimi aton opebi ayusu a ebetimi asende so de ama no o man bi awosu bi a no ebetimi arrangement ya asende bi de ama nyankopon shi na oba Asem Beba Dabi e o Tech FM office ha ebi wo edro ni bi wo ho me number is the WhatsApp ni 0244 88 64 37 obi said Dawood what do ni there they are twice by force guys and I said Dabi but nyame good
enti obefre papa no sese ya na one no akasa enam papa ya sonso ena Dawood Herbal Hospital enso aba se wo ba ejeso krapa sese ya me ne wo ka sei enafie sa abre ogusu ya adwuma opo nonum ochene memene obeye adwuma efiri anopa nonso ekosi anwumre nonum only traditional Dr. Dawood ebeshia wo Dawood Herbal Hospital na yade nso a edi wunya se yesichiri yade stroke nyodwe yade mojabroso hepatitis B ana enemu hawo a wakote prostate mo en wanya kokoram ama prostate no say yade rubber kra na ato be mem ojonso semunye eye ulcer ana wo low sperm count emema wo mema da form de peja wo doctor yinsam ene ma entumi nwo no pepa ho enti wo beba ejeso krapa edane yen kade na Metro FM ni wom no saa da no ana Dawood Herbal Hospital so ewom 0244886437 papa ne no manie frɛ no de wonti ase no onkyirem na onfa emaw ena wie ya Bolivia Enterprises so ewu Kumasi Sofulai alignment onomo ne multi home no enedi animhwe se ubaha yakofa Future Life Smart Foods enedi aba Future Life Smart Foods na eyenuane a se wunya bi na se wudi a vitamins ni minerals achibuma ya wa amino acids omega 3 inulin selenium energy protein fiber ni nyina wo nuane mu ya wo de wo yade a ha wo de ye ka yetia ye so de bra be kire yade kuro mu kire ye na ye mawo enuane a eye duro bi na kodi na enyi yade ni mfru ni peduam frɛ yen wa bra wonti bibi ase wo 0246 010150 and 0242878090 MSP 30 eye medru ma sebe monsabuom mubua eya wo nko na mote obi ho a ne nsabuo nsisi so obi nso wo ho no mo a ne nsabuo na makora ma abosomi ni akire nie emfiduduom ne omu ne nsada obi nso bu otumi hu se eba pa abroso enioma bi nso a wo hunu ya wompe obi abu awie no obebu foforo in between na ese ebubu basabasa bosomi ba ko obi tumi bu ne nsa be se 9 enum ansa na bosomi aso enya adepa ama sesi a wo hormones no aye imbalance ya kachiro so wo variances fibroid ne ho abagim ama wo ntumi nwo onua obeto MSP 30 eyaduro na ye ultimate clinic for na akofa MSP 30 diaba onua se wunya bi na se ononomo a ebeboa wo ama sa hawo ni nyina afri ho ye number eye 0541 72 7818 0541 72 7818 abapa more eye biggest online shop onua ko Google Play Store anabra App Store na download ye app no abapa more se wo download wi a onua wuram ade bia nipa da se ni hu hia bi yusu wo fie no ye to bi ha ye nioma ye to nyina nso ye papa ye nioma ye to nyina nso bo da fom de obe yusu wo dem wo fie ho o kitchen ho de obe yusu wo bedroom entade a ye hye nioma ye di nua ye washing machine 399 Ghana cedis abapa portable washing machine no ade a wo hia bia wo yusu eyeye se watch wo pe akonwa empa mattress wo dem TV air condition ade menka de de mayide na woni phone na de be download the app no abapa more no de a your number 059 338 6133 and 059 339 1848 Midima for Herbal Clinic nso ye Dr. Time da so papa no obe Kumasi Krobea mu a ebu akwa agogo na Midima for Herbal Clinic enso di nedwuma na wie se wutie me ana ba bibiara wo hwebe akwanya no aba ma wo yade e da so wo de anante wo de akini na sa hoto ama ba bi a wo de befa hoto de beba eye Midima for Herbal Clinic papa ne the time beto yade de so
ama yade a ode anante a ahoto maaye nako eye hepatitis A B and C eye stroke yade wanya kidney mu hawo ana o mema ye wo fom infections bi na how o low sperm count o prostate na ye kese o pa wo wunya fibroid na tete wo onsabuo munye eye sichire yade bi ana hernia oba medima for heba clinical papa the time beto yade ne so aba wate ne number ye 0244 774282 and 0245 616336 orifo Nana Krobea fasimanai abaya ne so oni ni kunu onom beba na nyankopon ya adomo a ye de wonom be hye ukuada nyankopon ya adoma ye de wonom be hye amomaba enti somsimanai yo Nana Krobea me da se de nipa ntie ne nipa nhye ne so ni awade enye nipa ba ko ne ware bio awaregye enye nipa ba ko so na gye awade ena sebi enya adu sebi eburu sebi eson wanya ho chams sedien na ware obi a so ware be ma na ware oba eno nche se wato no ana so ye wakoa ewo bi ena awie bi se de Krobea yire fisante kotoko se no se ewo bi ena awie bi mimi nsusuye mu de nka efe ena nka yebuo kwan so senka abrantie no betumi senye kotwam ana se amena bi na abeda ababa no ene ne maame ntem ena amena bi da asewba ene asewba man ntem a enke be ye fe se abrantie ndie ni die be ma maame no ana maame a wawo ba wodi ani die se fata be ma ne se maame nanka etimi akowie peye se yede oba no etu anamom sei ana sei ena ekoso oba na brabom nanka awie peye na aye obuo nso so edi ama afanu no nyina na semitia baba ne nsemo a muko boye ya wei se ababa ne numa asem ye nokure trodo na maami asem a wo kenso ye nokure fiko dia na asem wo ho na asem wo maami no ene ne ba no ene na asene ntem na so oyosi na wansane si a ye behu de owe abre wankuruma ebe ma ye hu asem no mu nokure ene fiko ene sedi asem ni bewie na awa die onipa bi anti ase se wiase nipa ba ko ntimi nware ma ne nye yie obere ma baji oba afire busuam na one na trasa yiri ni kunu chiro se maka to opefe se oba beja ne nane na gya hodi ne wakodom oyere anase oba ubeja ukunu ho ubeja wo maame wo papa ho na one ukunu akosuesua ya adwena na se makotena bom se baako na nke ye buo kwa so se berima bia no akofa obi dihye na akwantuo mpo na wode oba ni tuo a eye obuo ni amamre kwa so se twa se uyi abusua sutere akwantuo kura no bema wo na wanya wo ho cham ene waware wo ba wudi ni tu kwan no amane ni amamre kwan so no wudi ni free kro ko kro bi no eye amane ni amamre ni obuo se wo ma abusua so te esanse wo bi na awie bi mi hu obi a wanya ne ho cham ono so waware wo yere waware wo kunu na se bi enya do se bi eku adane ato ni watimi atam na kopa mu Krobea ana wa sheda aye bibi abrabusua nka ho entumi nsida enti se de maami kan mejidi na meme na ye no kura abrantia ne mpa sempa bi na dadwoada ukuada eda ukuada ya de omo show eda ukuada onya bepiem ewo Asem Beba Dabi oteka fema se de maami kan ye no kura fiko na magie dia me a wonna sunya paso na fie na da ukuada omeka sempa bi emfa nkyere maami ene abegafo ne atiefo na emfa asomdwie emra esense de maami kan no kura brante na numa asem no ebe ma asomofi adwo ama aboa kanaman enya dabepa ada ena de maami bai so kan eno so ye no kura etesampa eda ukuada oyosi na wansane si a ye behu de owe abre wankuruma da se buru Nana Krobea mense da se odifo arofo odifo kofi nkwantabisa ena moate ne nka no maame Stella ejiri yafra wo ba no osindi kuna tukwan
ɔno koraa deɛ na nka ɔpɛdwoada ɔse akyina koraa ne kunu bɛbɛ anwummerɛ yi nkakyina akyini memene yɛma adwuma kwasie yɛma adwuma adwoada yɛbɛba adwuma na mmom yɛde wo ne wo ba yi asɛm yi ahyɛ wo kuada nti wo kuada ɔba no ne wase no bɛba na sɛ momienu mo ntɛm na ɛnya a yɛbɛhu sɛ ɔba no a na ɛde ne pɛ sɛ mepɛ sɛ mekɔ akɔmɔ nteteyɛ a sɛbe ɛno nso yɛ ɔno a ne ho na mmom sɛ wɔni abusua akyitae a ɛnyɛ ye na maame ɛwɔ wo te ase ɔnwui ɔfa